nipaduanim na yensu yenkwakrafo ye oh emamu nkwakra yesem rantie na mamre wanso yesem mabawa metre anti-aging somuje na bemma wa hoden sonko adrei enye ma obi a wafa afuro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish jingo capsules se upe bi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy Corinac Heba Dani Heba Freddy Mens Heba Misty Heba KNG Heba ana afa drugstore na heba shop bia mu so no onsa ebeka bi fra 0502669955 FDA ahwehwe sa adwadie nkratoa yi mu age atumu se eye Spanish jingo capsules ya manyen afi na eba mu wadi umrantesem sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ya ebusinya nom ebutinye immune system a abosumi pinyi obia enyare de ti asemedo tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua mu no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma yen general well-being ebusua pomdin hu hia me yie esene bibia ebusua wota nom Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save ade foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for abato mo manufo ne nkwada woni fiedum nka ho e pharmacies chemical herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer Emma Pomdina Mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya tum se eye afi we pa de menti ase otentene ne betene ye pekra meja no sese manyini mintwen wu mama senhye ana koma de obetimi awomra aba kwanto na wo huntokwa yi nti oda so no yereko na menye dei ehe na memfa ne nkoye tie wo mfa ne nko nyamensa wom heba center abrewa basna de ho maame no ne dini na dwuma sese wadi mfinhye aduo wotwe ne akire na bibiduro kan no de beka mo sa ane na nya nunkumpo etwere sisie ne yafunumu yade be me nkwe wone so enamu yade biara otenete se stroke abubu agu ho na opese wonante biewu a nyamensa wom heba center de beboa nipa tumi bie na no kase ne yade adane so kwankro te se wodie yi nanso wuduru nyamensa wom heba center nyamensa wo muntu benye wa hoto kumase ha se paase bodwesan wo ena nyamensa wom heba center wo eni abrewa basna de nkasa wo 0246450718 nyamensa wom heba center medene kwa hosi sia ugidi ajonkwa ko Jackson College of Education and National Accreditation Board at Giatum Pakupeno. And University of Education, Uniba, Akayen Tumapa Aboma. You did 3 years diploma in basic education Ebrawo. Na any just some say, we a distance learning. Kahuna said general programs in Naya BL. Na Yakwako for early childhood education Abba. You did amount for the donor air front to Timo Amomo and Hussein Sitra and Mofra Adia. I had the French education so Abba. Well, person who's your French Casa and so now Queen Nani. The Uhiani Wasi, SSC, TVET, credit passes, 3 core subjects mo. English language and mathematics account. Any 2 elective subjects. When you're 25 years adeko, no person will try no woman's fiasono. The hands of our file forms, no better entrance examination. So all performs in the for any exam Yamia who do this. ADB, Ghana Commercial Bank, EcoBank, HFC Bank, Sinapiaba Savings and Loans, and offers on the Jackson College of Education Learning Centers. I want Mami Henina. And I say for any head office, our 4th Jackson Street, Ayediasi New Side, Kumasi, Bank University. Open Chilema who do be afraid. I was 0540104949 and that's 0266899495. Akwenya nani so bakwa file forms. Now baka Jackson Educational Complex when that Dutch mappa. My dear, yes, sweetie. And then mammy miss out. Oh, meaning so dumb a pan. Now, I am a super and pan. I'm in one down. I'm in common deck. Oh, let's so the dick pie over there. There would be Mona soap and Mona cream. As yes, my fair fan. Ah, may I say, now, maybe the emotion to my answer. Hey, Dabi, maybe show ski and fancy. I said, I'm a show some bank. And what can you say, dear? Many Mona soap, any Mona cream, and every wool. Said the Mona soap.
intimi skin rashes ne yakro na eyi pampan fi nipa ho na mono cream intimi sa propro ne ho a e ma chinwi fu brom e ma skin aya nwensen esa ye bokọ sa bofra de no oh do se de me nyeja me ho ba bi e wo se me de mono cream siesie no me de siesie hey mono soap ani mono cream na ne bon so nya de na busu yi de ene ahofe no mema na busu ama wo ele me so ma don sa omafo here mono soap ani mono cream enfre agbebe herbal center 020-813-0790 and 024-6595-256 FDA ahwehwe saa ejedie nkrato yi mu agye atomu se eye. Hey, Kawi, feel smooth. Kawi, fuel am the Guman Gold Super XP Ron 95. I have one additives, Papa B. Gold Super XP Ron 95. And yes, debut Gold Super XP Ron 95 on a higher grade fuel. Now, so ne born in normal fuel near Pepe. Almost a day and senior and rentemo into a bomb Siska and a Sansu who engine no ye Phoebe frame. Canon was also into when you know, ne born in normal fuel near Pepe. Gold Super XP Ron 95 for dear. And who here said driver Biabacasa would Jessica extra Biaquaji hydrate fuel. Gole a yen in na Goyle. Good energy. Hey, Brasame, Asem. Sisia, de me who will be or yadia. What baby be drew and Namua. Metron the song corporation number 1, Dr. Fokuho. Me bravo Adiano. Nini na ko. And Nipaba could doctor the Adia would run me and send the board on. Diabetes, ulcer, cocoa. Say, in what on? A free year now, Dr. Foku. Overcall number Bisame. I was for Dr. Foku, Wabene, Ubia Jinatum, Upia Soyadi, Upia Sledronam. Say, whom what is hepatitis B or Brenna Sintentem Cra. I wore malaria Bushanina, gonorrhea, white, and a syphilis. Nina, Dr. Fukoya Wigman. Say, dear one wakran say, was so about a Ukulupema, and now Bema, when you hear Mema someone, Obaya de Biama, who couldn't call Bafrobia Hoda. We don't so call Bema Frobia Hoda, I be draw kind or day. And yet you do, Dr. Fuko, Drobi, your friend of Bema Mubema. A face or about or 1 10 time no person or Tena Wumwa, or Wahma be dropa. Who must say Dr. Fuko, petty number 1, who sing Quantasoha, or said that okay, sing Quantasoha, and all by a Sabia Hotel. La Paz, New Market, Kum Hotel. Numbers 0242 155-935 and now 0507 079 199. OTEC 102.9 FM. Assemble Dabi. Good morning. Good morning. I'm from to say, Beba. Boko. Beba Ghana Boko, dear. What part of wine? Oh, sister, landing a brooch, sister, near. The same on cancer, the same on cancer, black and car will be out here. I had a bad yes, would you black? No more. Any sister about to do Dana, no one said to Yaka. But why? Oh, Blaunia Bani, landing a brooch. Oh, sister, near London also. Oh, but and your man, and they shall say, and then your man, Panama, Papa, Munja. When you are human, Munja, what's that? I don't know, what can I say? We had a send you. Hey, over touch. OTEC 102.9 FM. Oh, I did blah. OTEC 102.9 FM. Oh, Brazil, come on, guys. I'm from Quarantine, more than my drama. Said no, yeah, and wrong. The Ghana, I know my nice as you will be down with your Kum rough. Oh, Bram Pancher, why? Just like someone say, I'm believing I did sign Nanta Franco, every you can with the Jala Joa. Mean, now watching.
enni na bla ben ye ya mo panche kwa de mo ye ya de papa enti so free na sabi ye jimi fu bia ni asese sika na de abram no madi enti sa sare pe ni edu de jimi fu na am fom no madi dwuma ho sa eni ye de ni ase pa why ye what say bye baba utiri so ate utiri to no apamba se me be tia oka abofu OTEC 102.9 FM aja wabo wasana babiem wabo wasana babiem wabo wasana babiem wabo wasana babiem wabrabo mu nyami yenu na mampara yenu Assemble badebio, assemble badebi, assemble badebio, assemble badebi, assemble badebi, assemble badebi, asamoba abadebi, assemble badebio, assemble badebi, assemble badebio, assemble badebi, assemble badebi, assemble badebi, asamoba abadebi. wabo wasana babiem wabo wasana babiem nyami yenu na mampara OTEC 102.9 FM wayne ya chawo OTEC 102.9 FM Assemble badebio, assemble badebi, assemble badebio, assemble badebi, assemble badebi, assemble badebi, samoba abadebi, assemble badebio, assemble badebi, assemble badebio, assemble badebi, assemble badebi, assemble badebi, samoba abadebi, assemble badebio, assemble badebi, assemble badebi, udindi yewa assemble badebi, wenyame munyanko totobo nso bo ade woni ewade wokunkuni twedi ampon yo odoma nkoma ene nyanko kwa mi asase wura ogumi nyame e no gura yensu kom wenyame nyame e nya wani ame amonso mo we nyame e uto nsuo na bo awia wacha su nyame e wonu epem ye eja do nu epem o e da sibe ye papa do nu epem o e ene nyanko kwa ye wonu epem o assemble badebio, assemble badebi, assemble badebio, ene nyanko ya je assemble badebi, assemble wacha su nyame e wonu epem o assemble badebi, assemble badebi, assemble badebi, odoma nkoma nyame osa yeye badebi, assemble badebi. wabo wasana babiem wabo wasana babiem Nana Yao Asante. OTEC 102.9 FM Sa pepepe me se eyadisua esa yadichere efi duada kosi fiada donko ekosi bi nom yensa so ene me ne mabegafo nhia ewo assemble badebi medio fofo aba na betna ewo OTEC 102.9 FM so ene mi nhia na ye hinta ya yehu ya tija ni nyina kabo ebe ye assemble badebi ye waka hinta no hwehu se assemble ba ba ye nhia ye betna ba ye sia medas assemble badebi OTEC 102.9 FM
no ansoria obi biara ni ate asefo asase su a woni awurade nyankropon wa semisa obi ka da se wa ansoria meso wama de ba chebeda mire maiwayo ana wie ya dia sedama wudi kronkron no ana ya tontomo wona woye ayeye nyina wura anunti aseda enka wudi awiabre mu yamma yaho hana yamma yaho akwaba emfamra 102.9 FM so ahaye otaka fm finikasia so we remember was you aseda awia yamma yaho habio yamma yaho yahia emfimpinu ene aduonu baako yi yewura mu no bosomia etosomienu mu ne yewe ena ye ne de etosomienu ena ye benada sabre premu ato pa ho sima aduasan kono ahaye otek 102.9 FM so awiei ebra na wiedu sayede asem beba Dabi numedie yi babesom bibiara owa ohweye bibiara owa utie ye na wie ye da wasesro nkokwan so na dwumadie ne ye live e wo Facebook ne so sa wuko Facebook aya hwehwe otek 102.9 FM na wo hwehwe na se wuhunu a eya ahye eno ye madesrede sa meka se sha ya ahye eye madesrede afei fa wadwenkyere fa Facebook ne so ma ye ne yenkenkan oko YouTube ne so so aye live wo ho wo de search for otek 102.9 FM e wo YouTube ne so so wo behu se ye stream show ne so live e wo YouTube ne so so ena wiei asedan kan wudi awurade nyankropon aye ye nkan wudi eye wa hobambo ne won hwe so pa ena dia bedru sampempenswe senka wonka hu bianka yensehwe odosronko a wada na dia kire me ne betiefo ene mapamfu nyina na nawie ye dawase sabre ya ye ka sei uko YouTube ne so a omanfo wo so na awiabre mu ye wo Antonio Pon ewo ahoma ne so ewo ye YouTube ne so ene won kire se akraya Krobea Asante yentumi ntina da krokra wabra Asem Beba Dabi dwumadie yentie mo nanana mumbo se ensemu a ekoso nyina no momma yenso yaso etibie mewo Argentina ena awiei menso mehwe mo live ewo YouTube ne so yewo owusu bana hene ene wo kire sakra Krobea Asante awie ba na wo ba Yapnash Pharmacy yewo mochizongwa woni jamfu a ene Cindy munyina mo wo ho ena sabre mo hwehwe ne live Honorable Baroski eya assembly member ene wo kire sakra Krobea Asante se yade no ano ayehye moma ye moye homoden se nhihye ye mpanyimfo de agukwa mu no ye bedi so na no atumi aboa ema oman yatumi adi ye ho ye wo Abdul Fosu Malik Mufti e wo manso abore ene wo kire se yes Nana ya Krobea Asante the educative program is live montonkoso na monkoso ene mo nepa ensempa mugusu ada ne da mo de ba na mo de ba besom ye wo ofake ewa ahoma so ene wo kire sakra Krobea Asante eya another blessed day yemfa seda ma awurade nyankropon ni din ene mo nepa da ne da mo de ba na mo de ba besom okotafo biggest goldsmith ye no wo asafo a nana wo no nyina nso tie mo ena wiei Dubai fo nana yemfa wuni agro ye wo ensia opoku Matthias best brain publications pankrono ene wo mo kire sanane yenso ye live ewo otek YouTube ne so agete season so nie ene wo kire se me pay ena wiei ye mamo akwaba e de ba afidie yi so na yenso ya de adwa ya sabre just believe aluminium shop for ya badem na ye biebiem na ye hwe mo live ye wo Edu Charles ewa ahoma ne so original chase abidwo
wɔne DJ Margarito Moro Market for no ɛne wɔn kyerɛ sɛ na nei Nyankopɔn nhyira mo na ɛnɛ ɛnwom a wabɔ yi aseda ɛnka Awurade ne din okay yada mo ase arehye sabre yi yɛhyia yɛde asɛm bɛba Dabi ɛna ɛba abɛsom na hyɛne nso sɛ awia yi nsɛm a yɛde ba ne nyinaa no Ebanage Herbal Production and Consult producers of Herbal Plus Herbal Mixture Pavi and Plasmos Herbal awia yi ɔnom nyinaa ka ho bi ɔnom boa yɛn ɛne yɛagye adwa yɛsom yɛwɔ Dawood Scientific Herbal Hospital ya wɔnom de Dawood 360 capsules ɛne Dawood ointment nso aba ɔnom taa yɛkyi yɛwɔ Naskaba Clinic ultramodern Herbal Clinic a sɛ wode wo ho to ne so a adeɛ nyinaa bɛdi aboa wo na awie wo yie awia yi ɔnom taa yɛkyi yɛwɔ Time Herbal Mixture ɛtiri di yadeɛ du pa no ɛnie sɛ wonya bi na sɛ wɔnonom a ɛbɛboa wo Agbɛvɛ Herbal Hospital ɛno nso ɛyɛ asoɛyɛ a sɛ wotutu anamɔn na wo ba yɛn nso yɛbɛboa wo ama ɛnepa akɔ so ɛde ama wo Coffee Organic Tiger Nut Powder atadwisam no ɛgyatuatoɔ adehyeɛ sɛ wonya atadwisam no bi na wodi a ɛbɛboa wo Spark Healthcare ɛyɛ asoɛyɛ a aha yi yɛn nso yɛde orthodox ɛne herbal medicine nyinaa no ɛne yɛdidi dwuma tutu anamɔ bra na yɛmoa wo Antek Herbal Center yɛn yɛde Spanish Garlic Mixture ɛne ne capsules yɛde aba sɛ wonya bi na sɛ ɔnonom a ɛbɛboa na Dr. Fokio ya wɔda Fokio Herbal Clinic ya no adɔfoɔ ɔno nso mfa dwumadie yi ɛni agorɔ okura yɛn mu ɔnom ne awiami poti yawfoɔ a ɛboa yɛn sɛ yɛmfa asɛm bɛba Dabi dwumadie no ɛmɛsom mo a mowɔ YouTube so mo a mowɔ Facebook so awia yi yɛma mu nyinaa ha ɛma mo akɔ aba akora mpɔfo akɔ aba yɛne Krobea ompom te sɛ odem me hu ye yɛda Nyankopɔn ne ase ɛnɛ ɛyɛ benada attention ɔde yɛ pɔi ɔde aba ɛnɛ ɛyɛ da foforɔ ami onam kurom nɛ wohwɛ COVID-19 ɛnhyehyɛeɛ no a ɛtew sɛn well akra mame na ase na ne nyame ase wohwɛ a amanfoɔ ewuram okay na adeɛ baako a mɛsrɛ nipa ne sɛ COVID no nya na pankwa na ɔyɛ adwuma anwummerɛ nyinaa ɔyɛ adwuma obi wɔ hɔnom a ɔtena kaa anum na ɔhyɛ na ɔkɔ kurom ɛba pɛ wɔyi ato hɔ sɛ ofiri ne fie ɛɛkɔ within the areas no ana ɔsan fo kaa kɔ just nearby ɛfɛnsɛn ɛbi asabɛba ebi ofiri estate na obi a ɔkɔ F line ana ɔkɔ B line ana ɔkɔ C line ɛndi ɔnhyɛ ɛsɛ ɔhyɛ kaa mu deɛ ɔtena ɛsɛ ɔhyɛ so ɔkyaseɛ eti mɛ nyiwa dwen sɛ wakɔ kurom abɛnti no wawie n'adwuma okay COVID no ɛnya napa nkoa na ɔwɔ hɔ anwummere ɛwɔ hɔ ɛna akora mesa yɛ hwehwɛmu bi yɛtu yɛnua mmaa no ɔmbɔ pirima no ɔmo nhyɛ ahyɛwofoɔ no ae makɔ ahyɛwo base bɛyɛ 5 ɔmo nhyɛ akora saa adwuma no deɛ ɛbɛyɛ din o ade sɛ ahyɛwo ni na waba line ne so na obi ba bɛfa wo na waka kyerɛ ne sɛ ɔnhyɛ nose mask bra yɛfa no dabi o taamu no a o sɛ ti o o nkɔ hɔ bi da dabi menka sɛ nkɔyɛ saa bɛ sɛ ɔmfa hɔ bi da sɛ afei na wokyerɛ mu afei na wobutu kwasi niye ɔmfa hɔ bi da mafa hɔ ba ɛda o sɛ ɔmo wɔ nkonnwa a ɔmo tete soɔ sɛ ka maame ɔteɛ yi ha ebɔna no sei no eti ka wote wɔ no ɔka na ato so koraa no a na ka wakɔ ano so abɔ so na so obi nso ba so wɔ ne wɔkɔ laayɛ ɛno nso ne ase ɛne kina ɔmo hyɛ ne anaa masa ɔmo yɛ okay enti adɔfoɔ awia yi yɛahyiahyia na wo a wɔhwɛ yɛn wo a wotie yɛn wogyidie mu no wogyidi sɛ yɛbɛtumi akɔ ahyɛwo lie sɛ yɛnkɔhyɛ nose mask adeɛ wei di adɔfoɔ ahyi o sɛ ɔba a ɔkɔ ahyɛwo meka sɛ ɛduru anwummerɛ a ɛmɛɛma bɛboro ɛdu ɛna ne bɛda na ɔmo ne da nyinaa no wɔhyɛ nose mask ɛndeɛ ɛden well ne nyinaa ka ho bi ɔbaa deɛ kyerɛ me wo ho te sɛ akora Nyankopɔn adom me ho yɛ paa good awia yɛasa hyia bio wona wofa Dr. Mensa mpɔtɛ mo ɛna amanfoɔ sɛ akora deɛ wɔ mu ne sɛ
omo a akwantufo obi a wokɔtɔ ade ne de omo hye na emom ne ɔno tɔn na ade ne de omo yitu abɔdwe na se nka ho kra yitu abɔdwe ase central market ne kageti afoforo na omo nyina wura inside abɔdwe na se obi e kwa ɔhye ne de omo obi ɔbɛtɔ ade de ɔhye ne de na se obi tene store pa tɔn na ade de ɛne Dabi omo nso de betumi akye ne mo nti de ɔtɔn na ade bi anhyɛ ɛna hoho ndu nso obi se bi a na ɔbɛtɔ ade akɔ ana wotwam ndi se de ɛm sɛ yade no mususu sɛ nkrɔfoɔ sononko bi ɛna yɛyɛ ma wɔ ma na ɔba wɔ mo ba na sɛ wote wo store de ɛm sɛ store hɔ ne de ɛnya ade a saa yade no wonim hɔ ti de wotwa mu no ɔno ɛna wɔsɛ okay yɛda ase enti atiefo sabre yɛhyia bio na yɛde asɛm bɛba da bidwumadie no ɛna yɛde ba bɛsom na adɔfoɔ na no yɛde asɛm bi ba bɛto yɛtiefo anim efri takwampɔtamo hɔ ayamfre area hɔ krachi bi a ne ba ɔba a wɔne ne wɔɔyɛ akɔtɔn akwalaa na magalamseefoɔ ama awura na bɔdam saa bere yi a yɛkasa ɔkɔ sisi regents wokae saa asɛm okay sɛ yɛyi a yɛkasa yi apolisifoɔ akyekye nipa no bi ɛma deɛ yɛteteɛ ɛne sɛ baabi a asɛm ne siiɛ no ɛhɔ di kuro ne koraa ho yɛbo anti na problem bi no ne akɔ ne yɛayɛ fight no na asɛm no ɛba na ɛyɔ na aba awia yi yɛbɛhwɛ na yɛhunu yɛn nyinaa yɛwɔ afidie yi so na awura bi de ba bɛtoo yɛnim sɛ ɔne bɛrima bi na ɛwɔe ɛberɛ a na wɔwɔ 16 years saa tam no wɔwɔ pieces owura ne wo wie ya no wamfa na nkɔ hwee ebu ni maame kura nam ɛnam ne basika a wɔkɔ akɔgye ho nti maame ne de awerɛhɔ no ɔde wuyɛ afɛdi bɛrima ne bɛfa akora ne sɛ wɔkɔyɛ nkrataa ma akora no ɔde nakɔ aburukyiri wɔso akɔyɛ DNA ama DNA sɛ akwalaa ne nyɛ ne ba ɛnra ɔmo de asɛm no akɔ pem krakye no ɛdeɛ ne pie firi mu bae awia yi yɛde bɛsɔm awura bi kyerɛ sɛ ɔda sɔre anɔpa biara ɔno nko ani fie obɛhunu sɛ kwansi gugu hɔ ɔda sɔre anɔpa biara sɛ wɔno nko apia bɔnten na ɔba ne fie a ohu sɛ kwans egugu ne fie ohu ne saa yɛ a wɔmfa na dako bi na ɔpɛ kwansi ayɛ adeɛ na ɔse edua da ha mentena hɔ makraman ɛna ɔfa kwansi ne baako 50 pesos ɛna ɔde kɔtɔɔ n'adeɛ efiri hɔ no ɔbaa besia wadane krɔmfoɔ suban a ɔmpɛ ɛna seesei akora sɛ woyɛ bɛrima na wobɛ bɛfa saa awura no na wowɔ sika a osika nyinaa bɛhye enti sɛ wobɛgyaa no anaasɛ ɔbɛma wabɔ ka ɛna ɛkɔ so asɛm bɛbɛ Dabi awura ne nhunu deɛ seesei ɔnyɛ ne ho ɛwɔ n'abrabɔ mu onya botrɛ ɛna awia yi ɔwɔ ha onya botrɛ na adɔfoɔ yɛbɛdi nkɔmmɔ ewiase yɛse biribi nsi kwa na awura yi a yɛne ne bɛdi saa nkɔmmɔ yi biribi nti mɛkata n'anim munhunu n'anim ɛwɔ TV ne so you will not see the face of this lady munhunu n'anim ɔyɛ awuraba fɛfɛɛfɛ kama ɔbrɛ ɔyɛ kɔkɔɔ na obi nim saa kwens no na yɛ deɛ kwens enti a ɔde ne nsa ɛkɔkɔ kaa bi a akɔfa saa krɔno ɛde abrɛ ni ɛyɛ krɔno bɛn ɛna ɔbaa fɛɛfɛ ɔbɔ ɔno ankasa deɛ na ɛha n'abrabɔ a sese nka wɔnyan kura nkawura wafiri wiase okay ɛnɛ yɛbɛhwɛ saa nkɔmɔ wei na yɛdi na yɛhunu sɛ wiase biribi nsi kwa Michael Hubert ɔsi good day nana yɛ akorɔbi asante awia yi oyɛ live ɛwɔ United Kingdom yɛn nso yɛhwɛ wo live awiaberɛ yi ɛwɔ YouTube ne so yɛda ase wate adwobi ɔsi nana yɛn nso yɛwɔ line ne so yɛda ase yɛada nso wɔse akora yɛ akorɔbi asante nyankopɔn mmoa Ghana
omwa mo pa na nioma ekoso no ano ohye owusu Thomas ata ose ye beautiful brand new afternoon na ya Krobea Asante adamo ase wate adwato ataya base na awie yenso yetwa ho ahia na dwumadie ne ye hwe mo live ewo YouTube ne so dada cash ewo amankwa de eno ose akra ene show no me hwe mo live enso ewa ha Edu Kwadwo Zakaria ose na namamo ha yadamo ase ene mo dwuma pa ene mo dwuma den a mo yo yini sadom ose akra yenso ya wa ahoma ne so na ene awie ye hwe mo live Yankopon hyira mo ene da ne da nsempa mo de babesom Francis Ajay ewo Kejetia Cropstar Enterprise ene ose akra memamo ha na ne mo ne pa mo yo no yenso ya kamo ho YouTube no ene ye wo so okay Dabi amiko Facebook ene mi wo YouTube enti me kwa ha na mabaha se beya ni nyina beye kama okay ewura ne wo manim na mame ho te say Yankopon do me ho ye good oti kumase ye ya epa chawan good ufri asante mantem ye mu epa chawan manin sanwo wadi mfie say epa chawan 49 aduanan nkono mempesa obebodin edien pa na hawa oba fefe ka won kokura nko afiri wiase anka ape edien pa na hawo kire wasemu na minti epacho edamasi se na mode bia ba me bebe me natie na ebra me hu be ma no na me ho kire me pa da ja me hu be ma na me ne wo honum na ne dan wonwie ane e plaster ba kum ne je kokotira mu na ya kwatira wono na kwansi bia ne fie honum ba ya kwatira ndu baabi no na kwansi gu honum meda sori bia na kwansi gu fie meda sori bia na kwansi gu fie etimia na me kire be man se brasa mba se kwansi gu honum eti kwansi no afi na edosu ofie na edosu ofie honum da ko bi me ho kire me pe kwansi ne bi akwa akosensuo me nya bi na mkoko fa 50 pesos na 50 pesos no de aya me wiase we se mo no minya na o san ka me kama no do na me wu me na ma na bibia me se me ntwa kwa maka mo me na ma na bibia me se me fa ahomansa fine so na me ngu fi se aya me se krono me wa e sha ase no me kwaji ska o bank sika na yirai ayi for better claim me jis carry free me sam ni ya jis carry free me sam no e ma me start say me bobisia me kwa we wa na makoka jo say me wadi ma ti ma miska na me nfa nko fa sa na ma no me jis kana me ma we interest by scan sa free me sam ma me ntimi ntua sa ma ye sa ma fe de wie me no me ye twam 200 million afi me hu de me nya mo na nsa ya akura de obi so oto ne port na me kwe ana mne ne kwa ka port no wasem en wase me fa ne 90 ana me se ani me ton port no cement 30 bas kan wa euro so kan ho ana me ton me de port no je 120 it will be ka so beto ni pa kwa mu 50 million na 50 million no wode sha me sama na me de emu bi tua me ka ana de aka no ekuta me etitam na so oni pa kwa sem February so de aka ba beso so February na nru man nim asem credit pa kwa no kwati de mu aso aba se menya bia so so nti me de kwa akotua me ko fa scan we hefa na me de 20 million ko pay bi so man ye 40 million me de ba na akrofo be hia me kwam e be gi scan me phone nyina free me nsam na so me ye akrofo na me ya zenti me kan obi anye ani amese wie bu bone ami aduma ya wada ni rade baba jisika mi divo baby ade bado abafu Dabi ka mi sori abiti wrem awon ma tini ma sori aduane e ya ni afo bi esa mi ni aba kwada de krofo ba go so da de kwari sani mi ami o ba na mi wo mu na menya ware no e ma fa mi anane ne menya sai e wa nya mi so da mu ase we na e bon president mi nyama dom na me na ntra onum mi de yan pai bo na me ni fa quality o we de bibi won sam kakra wo so le wo yi bi top money mame onya me tiri de riti e na sa kwensi we aba beto
I can't be that Bema so. There be a Bema that I can't feel Bema so bread. Bema that you mama. Obi better me car. Bema that carry. Oh my baby, my time, oh my government must say, my time, where your government must own you now. Me ma crap for me must work the men your fly. Me buy some my mamma and go to be away. You go for the time. It's when I'm in 1 year. My woman 1 night. And Golando be a papa, me and Papa. Bema the quad which then was ready to come out. Bema the quanam in 1 year. That's what I'm will be. I'm the one on a Bema the very come out. That will be Fred Bema which I so when I'm in English, it's just missing when I which if you're very good, if you're doing what you did, my friend, my brother, will be in a year. Say, Mijano. And the which time is having family. There's a meaning about what I crown for, about the quarry sunny. I did drive a beer of a beer. Not dying, my man, them. Says a man, no, a moment, a bit typical that years room. But go on, fear do see, if you're 26 years, or no moment attacking what is to say, was and what I crown for. But Miss Slimming and was every man in your crown for. The Baba go a buyer. Or this is to do on Yandru baby by me mammy catch them say. I cried when I won't go. I cried for 23 years. Or don't I get it baby video. I cried that my benefit. I go while I walk. Say, walk. Me bonfire said, I go for my name. Monya send me and power. Me ba or do. Metty Basha me ba SS3. Mean to me register. I register school. Me man 19 naira. I would dress S3. Me to be registered. No way just school. Me many my dear. Get one and if you education. What you may be and we know. I don't see me shadow to a fresh job with you. It's a better what baby. It's a man. I wouldn't have a savas. I'll be a baby now. Me no cano. Babu 24 years. What a baby the movie. I was so glad of baby say. Me never be an me never matter. Mrs. Swimming and I die. Do not platform will be the platform will be a woman and no never got them. No one any run away from my film. My brother movie will be in a year. I'm the other day will take it from one game for me. Pepper when you were monsieur. Out of 4 huma menenim na otie ne kasemo a otese osu areho but ewura yebebusa wonsam na wayi no ya musa wa mo anya no a yente enioma bi ase because coins guni baby uhunu na womfa ena wo frequency akoya ade ena akofa bi ena abejawo krono eni azan okay ansa na wo be frequency no na wo bokrono dada ana na wo ya azan dada ana wo frequency ni wie ye no ena de sa hawo no ebrew mawura but Asem see a fimo any na this amani na breme ente sa me kura me bon pa se me baby nya bi sa da me nua kromfo e on ne panyini okọ wi sky ko like mad the breme na police force no oduru one or two atwene me wonom sabra na meti aware ba se ode no kwara to scan to twene me wo oto ya na mso bi sa to na dia sa de ma no sa me pa ho fa nko na me nyi ni sa asem bi beto me da na manye ni so set ade obeto be ba ya fimu ani tobo o ma me wo mu mamu sei enum ba ko ekromfo miensa free papa ba ko ye miensa no na sa so ya na to ye miensa free papa ba ko mo sa miensa na mu free sa papa ba ko no mo miensa no na sa hawo ya to mo enti sa mo miensa no ma ye ni mo miensa ne ho nkomo mo panyini ne ye de yi Bema oye kromfo why na tosum yenu me pato mia ena sisi a won so ebi aba so why na tosum yensa
ho oyo ba na bema ono nso ede na ato no ono nso so wo kan no obaji so de otwia na okopa keke otimi nom sama kan na yera eme ye kokopeka no okay ma mmuse wasembi saa nneoma weyi a ekoso ewo mo mabrabo mu no wankasa in particular obi asu na niwa wakọ ma me ho akobusa no se de ne fa mo ho na o kan de ne kyerɛ o me ba cho bre bi me da so da me so da na obi de me akogina ensuo bi ho se me mo nsuo ni bi ngo me na aso na me bogu me na aso a me nya krupa ana me si me ni nsuo ni twaka bi a ba o bo nsuo ni dine kyerɛ me eti be ko ma mo ko bi sa Asante woni nsuo bi a ye friend nsuo abrabra o so ndi oni no me so ma te se nsuo bi wo ye hono ma wo de saa ba ma me se woni no ana mble bi so me de ba ma no a me ni tie ya ni sika yira wo de mo ma ye ko ba bi ye ko se kwa ko pesika no ye duro no ma malam ni ka che ba ma ni se oba we ye nwa no na tumi bi edi na chi no eso che no eti so betie mi aja oba na chiri die malam ne ka kire wo be ma na me ko ni se oba we ye nwale no na tumi bi edi na chi no wonu kwa wo san suro malam se wo san suro se tumi no ma ba ma ni ka se de obe ye bia wonyam sika bia obetua onye no onye mi fi se tumi ni mu malam se wonde wotimi etimi diare ho mi mu esuin hu se ba ma no beja me na so ba ma na nya me chiri di nti ma di ngodwuma mi ko me ma me wo ogobi sa Asante e dia ba di na sami a me kwa aware a ba ko me ko eja to da ni mu e ma ba ma na busuafo de ne ko ba bi o mo se me ma busua e na ba hye da na nadwo eno ya pamu mi firi honom ba ko so na mi sa na mi nima de ye fe ni duabo eno so obi na kira me ka kira me se kase na me bo ni dua e ma ya pamu me na ba ma na busuafo mpema ni ma hwe anti e dia ba de e na ekoso ti kan kura fa kira me wo so onde wodim na onde da bia ba ma bi ba ne nchen anadwo be kase ne yere ne me de ma mi so onde onim no Bema bi ba o ma me nchen. Oso be so da bia bema ne se ne yere ne me. Ne yere ne wo. Bi ba chai. Sa na bema ne ba ne nchen ba beka. O se bema tintin kesie bi. Da bia de o kan no se ne yere ne me. Asem baba Dabi. Okay. Ma yanhwe kwense no. Ya ebegum fie ho e wo kwan ben so. Kire mi mu. Sei na ne te. Bi ba cho minim de menwan se abegugu fie honom. Egugu wa sa akosi sa Asem we tu me kwanse na jai ni ho biem. Sesi a wura sa ate bia we mu no kwanse ne ma kwanse ne fie ho biem. Na be dɔɔso kwanse ne dɔɔso. Da honom dɔɔso just a month once. Uba hwe na be for bi abegu honom. Ase ensuo tɔ no. Na we de tɔ ne kwanse. Uba hwe wa dabu aso so na me ho kyere me. Na me niska bia na me peska froka akokro na me nibi. Meko benim kakra na sika na beda bia beda honom se bia 2 cedis na beda honom afa de kokrum ebire bi so na me ni sika me de ba na waduane eno so de me crop be si wana so 10 cedis abeda honom da kwadi dwa na beda hen abeda ba bia me no waduane na eno kra de sa be na me nya metra be ma ni fie ho Asem na tuo me ba bi na me ni sika me didi dwa beda honom din na si beda me de me ma yedidi eti me ko be am no aduane me ko na 10 cedis da honum na me fa de ko di dwa ani obi ware wampa wo kunu obabi wo de cropot ni ko si ho no na 10 cedis ne ba beda ho 10 cedis ne beda o ma me fa de ko di dwa me ni sika so a me kom to bi a me na ma be se 5 cedis ne da ba bi na ma fa munso ho omu sika kase pa no consequence edi so tumi mawo 5 cedis ne 10 cedis na je say enga ye hunamani a wa maw ade kase bi pa enya okay ma ye hwade bi enti that day na ofa kwensi ni bi edi ko nsuo no na kwensi ni gu efie wo bebre na gu wo bebre o mo ba ha dai wo kra na ehu bi se kwensi ni gu ba etu mi wie no kwensi na engu fie ho bi that day wo fa say e ba chom 50 pesos Asem baba Dabi 50 pesos e ba cha wa na gu wo bebre na afa 50 pesos me ba cha wa na ye kese egu na ye sensen 20 pesos ne 10 pesos by 50 na ye kese egu ma me fa enyu obi na ebi a eya wo sore no wo kɔ ne ba bi a ebi e fifiri gu hobi me ba cha ofie ho na me ne ba ma no kwanati fie ho
na me so kwa na me da sori ja be ma no man kwa ni ofio enti ebia obi a meka se eye me na ya miss me kwansi fifirigu ifia hayi obi a meka kasa de nyemo me kotna be ma bi so ne wo me baba no me ne wo me baba no eja ba she dai no a me ba sika ya de bre no sika ne e wo ho ba ma na busuafo sika so wo me ho entema so wo me ho ba eja no se ya ja ba ma na busuafo ne sika ne entema no breda na se e wo da ni mu ho no enti wono ayese be ma nwarew pacho Dabi o warewa se ne de mu anhye a ne niam nyina be basa be ma ne niam nyina be basa ukuta sik ewiase sika nyina akra na family a wo niam nyina be basa ba we na reta so se owu mo nkwam wo ne me betena we no reta so ba me so me bompa ye se de be ma na ampam me na wagye me no se de ka kokra de me ba be ma me ba be ma 24 years no what dada mu obi wonya ba bi na wo ba ko no da obi keso ani wo ba ko no da obi trogo so enti e ma odi no ko bo ase mema omunye enti mi ko hu sa me ba no da ba bi basa no me ka se o me dada mu obi se me ba no dada mu obi a be ma no eni ni tibu ani kura eso me ba no da obi be ma on papa no be hwe me no a wo abrochire no ana obi akote no won no abrochire no se se wo hwe me ne nkura ne be ma hwe ne nku na abrochire no why na kote ne sa won me ba cho me nim oso obeba bia wo fredwuma ba no wo ye na hom ya be se ne fon bele e bele a na ni pala ka je se ekwi akofa be ma bi na be ma na bodua se wo bre nkura ne sika be ma hwe ne nku abrochire ho nti o jaye ma e bo me so bitu ma chese me di obi ni ma ton na ye ka me ye bibia me ni enkwala ma wo mu nyina me nko na me hwe wo mu ni obi a wo hwe bia ba me sa nipa na no ofre be ma ne se wo ba be hwe wo ne nkwala na ensuo ni nku no anyanyam bia be ma ne se wonim sa nipa na ya wo ofre no me kura o kasa minim se wo bo pa me o person be hwe mi ntina wo kasa asan ba ma so na sem hia pa nti wo mu ka se wo hwe mi biem ne nsuo no aba be kunu nti efiri ho no be mano brasesa ye nsem bebre bepem sa bebre ya mi disi ase ese o fra be mana e woda bo on ma na wa fi woda bo so na wadi watem sa na eko okay enti ofa akwense no edi ko nsuo no ade a chen ye wuhu kwense de bibie wo fie ho ade a chen na da wo fie na gugu fie ho edi say ansa na ama bio mi ankasa ma study areba bra so ye na ase nipa be fie ho we ba me ba jimsika we ba me ba jimsika scan so nyan kitingiti o said 20 million 10 million what ya ban sa no a nipa ne bom ba fio bebrebe na afre be ma no sa bre no se ka be ma ma me ko ba ma ni gina mu se won pa me etianum guase ne ba ya mantam wo nyina me dina sei no na kwesi na ja fio e ma fio bi udini sei wie me dina sei kura na anyanyam bia sa sika ya wo gigi free amanfo ho no okwaji we free we ho no akwaji we free we ho de na ya wo de sa sika ne yo me ba cho me nim nem de ye me di tuaka me ntimi nto pant fufu kwa me ntimi nto bi me ntimi nto atade ma me ba me ntimi nto chalawate me fa bi nto hwe ni na be ma ya ne to ma me ntimi fa bi nya bibia da bia me diska tuaka sama fa tuaka so ada klon fa je free me sem me fa bi nto hwe ya kwan ben na afa so kwaji seska no wo da amanfo adwene ana kwan ben na ya wo fa so giska no me ba wo anu maka kire se e bia na ska na makwaje na interest wo ho a wo ti me ba anu maka kire wo se me woni ma bi obi se me magye ne ma me peska de akwaje etu de ma miskan fan kwaje na so ma miskan kwaje a interest na wo ho no me ma obi etu de mami a meti ma ya adwuma ma we interest ya ntuna me nya sika tren no mfa ma na se na ni pa ko na be ku me no ase tro bi so a meje ba interest ma meje am da ko tua obi sika ma na me nya bi mfa nya hwe me kwaje bank sika meti ma kwaje bank sika 50 million me di frika mu si am di ko tua ka me nya bi mfa nya hwe enti me man so hu se me sisi wo mo me so ba ma me ntia so ni ma de ko dia enu ti sika ni free me sasa
just me who dia me ya me ho be me so bibia pe bi ona de ma me to nko asra be me sha dress be me bibia me bia be me na de ma me so e ka no ba na e ba sika no me dia me timi fa ntua ka we mani free ho me sa dia ya de foforo bi dia me de ba tua ka na me na free ho na akrofa je free nsam eti e ba sa na e ka no e bia sa be ka ho da bia na bi sa be ka ho me hu dia me ya me ho me fa bi nya hwe last time okobo obi adwen je ni sika eye dabe e dey twatwa o de wadwen kobo and prot na Asem na wikini prot na Asem no prot na nya wo prot e obi prot ene o di ano enya ni 90 million na wo koto 120 million ene nipa na betua sika ni bi di amawo wade ma me na se sofu bi so ebo me besia ono so ni sika na wa na ewo na me de ko tua me ti bi ko tua ni ade sofu na obo besia no di nsi hu si ho me ba cho besia no me je 25 million 25 million week bi a me tua ayi 2 woje 10 million week bi a utua 500,000 nse si hu si ho etu wo betua wie no atua sei nessa daudi betua wie nessa si hu na ye bebre na we no me nya bi fa tua bi sa me ji ska me de ko tua aka enti me afa anya adwuma afa anya hwe na da bi asofo no ha me ti sofo ni sika ni ti ka me makaya kume na ka me firi ho no bokra bi sofo no ba de obayi me no na no de ma me tinka ho ye den ka me na me kwasa kai twemu a me fa ni mu na bo me na se bibi Asem bi na Asem ko na wanu masa dwere ho se me gina bre ni se me kwa gbeje me ko fu aja ko fo be se njai nipa na wo ko gina na ni mande ka ne kura bowo no ono nso ni gina bre ne sen Asem baba Dabi se o ma ka bowo mu se driver ni de ka bo we driver ni de ka bo we enya driver fo ni nyina anfom so o mami wo pese wo twam na ka na bo ne pau na kuno driver ni ni wo so na pau na ka na bo ne kuno me da me na bitimi nya mo so bitimi nya bibia na so e wo de bo on ma na me wo se nya me ti ase da bi benje me bisada ma cha na ma nya ne be ma se brasa biso bua me na nya me bibi ha be bua me wo se nya wa na wan bi tu fa wo fa utu bi fu da ma ka se utu bi fu enya ye because the I work even no enya ye utu bi fu mi ti me fa bi pia bo cha na ma ko fa se fra ba bi pia bo ta ko fa se fra ba e man nti ase afi mo ni ma se sakura afi mi a se sa na be sa bo se de die de kwa mi ye mi wi eso na ye ha mawura twenwa dwen kwachire kakra mame ma ye hwade bi twenwa dwen kwachire mame onye obia bibia ya ebetumi akase enipa no ena ebie mpo wode wafa baabi etua obibi so kwa eka twenwa dwen kwachire Beba na me fa me ne to esia no na wo yire me nim ni me ne ba ma na tena pen na wo yire ba kire me ko no no ba for net won na bisa sa den no se ne yira bodwament 20 minutes na bi na me so na ma ko tena ba bi a na se ma fu obi am ne to na ndi ba ko sa me mpam me ba no me so na me ti me mpam me ma no tena me ko bra no ko tukoko eti me ko onom no no se negire na ye bonam se wo yire no nti menya opone fi so oba no me hu ne hu fodie bia wa ye obone nti wasima kofo oba foforo en wo chechire mu kire me se okoto no be ba foforo dem etu waka sa kire me nam se okay so bible sa awale ay amana titi awale mba wo bre wo so wo pema eso sa wo yire de chawo na me ka sa eti bi de me tubu ko we na me ko eti da oju bi sia no no oba bisha na bisa nse no fi na ba no se akua oba na makofa no so makoto so no oba ma foforo sedem mi hu de se mi nya me ho na mse nya abotre ti ya no de to banim se de se wuni kunu ene ne mentena na mse wo yire de no mentie mu ye because am no betra ye se a oba no so nya bia no wakume na me ka sa asem no eti a kire sa ba na no koto no ofa no ne gere kire koto so no nipa se wono ono so ka kire ba man se wa nsum no bebo ne dua anam se bra o mo wudi on timi mo dua bia de fa 1.5 koko sum no na bra de 1.5 koko sum no ana me ne bra no o no eti me kan timi se Dabi sa me ne wotena ho no ma me nya me sum beto sini me hu de me ye me ho eti me ma me nya me sum nto sini me so me hu se me problem aware mu eti ya ma dwe san ka me ne bra na ntena ho no
By not being a baby, so Mrs. Woman, die, papa, name would that the brown way behind die, mammy. Toilet and bath, be a womb. Nessa, and only that Mrs. So free and call a bremania baby at that. Blaying her mammy, and me penasem. It's me one more year, and I get a peer on none of your names are brown as if you be on them. The one and you didn't appear on them. And no beside Brown say, would ye and was a bearman or banner, me battle bearman for them. Wouldn't know I make us number 1 year. And your banner a broom in ya or where Daniel man was sure to be. Did your banner or broomino and a done call banner so. It's done on my dad for the me pianas or banner to form one. I'm a fair brother, so my friend say, or banner as Sandy drove your chef for more. Some of them said, I say, Tibamani P. no be who said the equine or the coto conphobia him. Conform no banner bony, Bamani Diapam at their corn. So they took conform a conformation of him was or banner or anything, you wanted dia. We said, on your bonibiana, we read up Akubunidia. It's more for Banamra near Nanidiano. And I'm saying the menko. It's a Baman and man of a pamichawa, and I'm Miss Virginia say, Sam or Banner Boda, my minion for so be and film to a Sameco. And I'm quite Danny Dian. It's a Danny Diana, the catcher was a minty minute now of you, no say, as a 1 year mere, or body become. Now the Obano yellow. Mesonama, men Beba sent a minimum Obano. I said, only Bearman Hobre, or quadrant question, Tidao, a brow, one Monday, and a woman Bearman. Tina Bearman, Pema, rough. It was cast, and I'm semati, Nedam minutes now on. It was Obano, I said, well, to me, when you know, dear way, me be so or 2 a coming by 3 days, not say free me. And I'm done a Bearman, I hired down my minty. Nisicana, or you demand me some infinity dear international, and baby, they may ya bohon. Enti osusu se ebia oba ni nutu woni bi e na aye usei. Ba oba no de oye me bia nyame ti me madwene nko hosa. Madwe kirem se fie na ye mesa. Na wonye sure nso se wankasa nso wani na na ho. Wani na na ho. Se wo kwaji aban bosia na ye sei no akwaji we bosia. Oje bosia di tua bosia. Enti enye wani na ho. E na wa wo your life careless ya ebia ama wawie se yi mawura me pa cho be ma ne family se na sa problem we wo hono ma ka wona me ntena da e na me ma no so nim se na me ntesa sa e na kura me timo so nim se na me ntesa sa o ma me di wo mo kana bi na kire me se me mra se fi se na o mo nim de atoto me no me timi dwan ko hyewiram me hyewiram wono ma na se me hu de me ye me ho to la bia me timi hyewiram wono na ade asa e so na me hyewiram me timi nanti ba kwasiri ba sa nan na me namus asabe ya akafo nhome ememe ha madwene e wo wira nim metimi anante betime free ase akobi ase sofo line na me namu me pesa me nanti akosi se onwunu ba dwo ba bodumienu a me na akafo no bia bako na me namu sa betimi akotena ba bia asua tese me hu de meja me ho ase me wura ho me ho na sai akura de ko me ma me honom me ma me fra me sa me nko asore e na me ne ko asore ya ko na sofo ne ka kire me se o ha hu bi e ba no e chen de ato me no na me sofo me sro sia no kwa ma me na sofo ne se e beba me ye de ya e beba na me bo me ma me amane na ma me se e kwa ya nko asore foforo no sa de me ko asore foforo eti o ko ya no sofo no ama ba me gire me ho bompa ye me nim se nyago konkwan na mejefo na me yere me ho bompai ti ya pon na mam se me nkofie na me ma me ko afede ye ko duo no ma me an kofie o no won na dafu bi adane ko ba bi foforo se ku akotwa ye ne ye ba to ka sa me nkotwa o mo no mo ba no me so minim se me ma me afasa fo ama me papa nkrofo ho na me se be ko ho no me wa no bi frɛ me fon so ka kire me se ni sika begu me fon so na me se oh any ma menhwe na me check my wallet nti me check ye neska bia eni so na me ska bia eni so eti a kire me ka sa bia na ska no begu so na say 2 million na ska na bawo en was ma ya block la no eti jai na why card kuta wa fa pie ma obi enye ma ho na ya block la no ya twi ska na free so ukwa ka sa 950 uka so omo mi a ombaji 1 million ti wo so omo send
me so me ko aya na me so me de share nipa ne sem se o mo twe nipa ne sika me so me nim enti wo ya we no se ma first kabla nam se me yi na block no mo se me mfa sa live we mra na ya mai ene ho no blank wo mo bu me akome wo mo do ya ye do ti be redam ye be proud ye be ndebe ancha na me ma me friend no your friend mo buy me ma me ba ho no ma ye ma me be kan se me ba ne de sa no wotie na so obeyi me ma obedwam ke be kumi anke ekon me ti wa nam se ante ne baba ba ko pe so ni mi o nam se ante me baba fie fo so se me ma me akasa dia me free ho no ma che ti bia na ma sesa me so ban eti me ra hoe am ya re ho na me ko fie me kwa me chekire mo kire be ma no ti ba ma ne no se kwa de nya hwe edi 3 days ana me ma me akobe ma no ho akoka kire no na adwuma mo se oyire na baba kro no was Asante na me so me mpre ma me ba ketwa ni ntua da ma jis ka na firi wo no na me se ante ade ne ye ko na wa hwe so afa me anko na wo ko be wo ko fa baby wo se ade wusa na me se ante de ko so me ni padua me ante wo nim ho bi eti mama me bu fui be pim se sabre me ne me ma me nkasa because ade na e ko so no me ma me ka cham se sofo no de sofo kan nya no kura wo so me ma me na ade me ko so sofo no hono eti me fra sofo na sofo ne se ma me wani na wona mpese woni da ho aye menko hono sa kwense no ya beye afinia o fawie ye wu seye no efie ho no wo ne be ma ne nkwa ne te ho se de nipa ni be behind her okay bra na kwense ne ba no na nipa ni bi ma ho che nipa ni bi behuni ebi behuni afi de omo pratugu no omo pratugu won kwa na o fa bi ana wo bi fa bi kan wo men kwa na me fa bi men kwa na me fa bi ai omo ba fie ho no na omo ma e fa di agro no me ka tro omo se hwa na obi anfa kwanse na egu no ade aye minie ansa na bra ba akaka se eye no kura because se de nipa si ba fie abeda wo kan ye kura ye hu bi da nte se basa no ma pra atwogu nte se bi ma fie ho bi omo sha ase pratugu ye no ebi mba bi o Beba cho Dabi o papa we Beba cho papa ewu ha ensem wo wiase ti to de bia na ye wo se ko gina ka kwam na ka mo nku tade nkran se bia se omo nwo mo left nwo mo right ene ye hunu gina bra mewu omo ma me wom sesi a se me am ebo me ma ho ban na wasanka me man nan no ebi dan kromfo nanka eyese de me ma no de ne ye na na so me su kire me nyankopon se me ma me ba bia nkwate bia we mu da because ade na no hye se me bakro no a me ho ba kire me enti ma zina ma me ba bia mo okro no me ba bia nya hwe enti atani aba me so se me mom na kon ni gina me so ya Rose a hwe wo YouTube ni so bi e na osi akrama ha oni wa bedwafo da kodwom enna ye wa ye hwew Anthony Oponkra dia was hey Satan you fucking nice lady like this woman see how Satan want to disgrace her hey Eura kan akoma to ya moate jeru ade nyankopon di no obekon ko ama Anthony Opon no Andel Goldenson and was say hey what a story Eura di hu mobo Eura wa de adwuma ka ase na men so be wa me hwew okay YouTube ho na me wo no Falimbo Bernard and was yakra me wo tech na ye bom abaso Abdul Fosu Malik was ye wura ya se bi so akra and somehow and some bi wo baabi na ye duadua mu aye be hu ini sadom and was say hey nana ya Krobea Asante wiase we is full of surprises nyankopon ne eboafo Hega Sonka and was say Krobea wiase ehu nana Krobea wiase ehu pa Augustine Siedu enna ono nso kasa asem we na wiei mumma menna time eba Mr. Fuase
aduro no eye etridi yade aduro na ye KNG fo ena ede sa aduro wi aba aduro yi ena se wunya bi na se wonom na se wahunu etridi yade empompo ye bi kura wo nipadua mu a etedete Food and Drugs Authority fo aye hwehwemu ehunu se etridi yade na edi wunya aduro a wonom a benyu ahoto eye time herbal mixture se oba emrom Abidjan house wa ubenya no josopu oba atonsu mu na ko junction KNG waso e ba ko ho se wanum ato a wuntumi ne di wani so briw wapo so nyina ye obo wona ma se wutu ahwe per time herbal mixture nanonom onomo a ebeboa wo onti bibia se a freye 0244 417 669 na KNG for yene won kasa afei Naskeba clinic eye ultramodern herbal clinic ya yedwuma yedie pa eni se wuyi obi a wanya no mpem hawo stroke akan wato ho awo ho aye wodey liver ni kidney problems yi bi daw so a wakwa enko wanya prostate mu hawo kokram yade bein na edi wuya minua da isu ja adwendwen wate na fa wo ho bra bedom Nask Herbal Clinic onomo wa hinema kokobin wasi kokobin station ho no woni wholesale no ena edi animhwe onti bibia ase afre yen 0244 120 269 na yene won kasa nkyere nsemu emfa nkyere Dawood Scientific Herbal Hospital Dr. Dawood ono so the Dawood 360 capsules any Dawood ointment yaba aduro na aduro eye se wunya bi na se wono no mo a odofo me se wo se ebeboa wo na ointment ne de yesi fatwi na ebekọ se wo wo yawo ahotutuo sasabro wapone waposo baabi a wote yawo nipadua mo bekọ adwuma so aba no na wabrɛ wo honam nyina ya oya eduru anwumre kura wo ntumi na Dawood ointment na fatwi na wodi twi a wo yawo ni nyina abekọ ya Dawood 360 capsules ya sa 360 capsules yi eno nso ye topa ye eye nhoma ena papa Dawood akeka bom ena ode ayo na wo sisi nade wom ewia sisi emu ede o wa wo sisi emu nye de bia wo sa wo ye ba be ma sisi wo ye wo de sa wo ye be ma oba sisi mu ede papa na se sisi no wo betumi atede no ewom ni yi a just wanya Dawood 360 capsules no obi ohwe bi enam na dwuma den bi nti no ya no ayemre ni sisi ni nyina ye ne ya sisi enso na ade ye adwuma yi enti monto na mononnom eya monka mom otwie no na wo nom ko ba bi eto no bia na ubenya biato freya 0244 886437 na ye ne won kasa Ebanage Herbal Production and Consult Dr. Eben awie yamo ahebru wono no de Hepa Plus Herbal Mixture aduro we ye tenga na sedes ne yese eye for general well-being Food and Drugs Authority for aye hwehwemu age atum se eye for general well-being so we obi a yade abobɔ podwa basa woje wo ho enye odo foment na woto so kope Hepa Plus Herbal Mixture nanom na onom a ebeyi sa how bi e daw so no ema we immune system no eye strongest ti yade ntumi mo da aduro ne ye eye tenga na pe ye wo pavi any plasmos Herbal Mixture eno de se 3D yade wahunu hompopoya bi e woni paduam se wanum ato oni paduam ya oya woje wo ho enye a konom pavi ne plasmos ne bi 1 hour na 3D yade mo awa no wo mu dwane 3 days obenu awie no na 3D yade ni nyina akọ ko ba bi eto onuro bia kase me pe Hepa Plus pavi any plasmos na wo kan bom no mo ebeboa wo freya 0542 778 572 0542 778 572 and 0542 807 907 offers ahoma we ya beje so na ye ne wo akasa eno mami musa ubi o say onyi ni ye say wani na ho because wu ni pai wa wo memunan no obi ane ne papa mienu papa ba ko meboa ena mienu aka nso ye different enti woni mema miensa
ɛna awo mamu 9 no okɔgye aban busia sika no akromfo wiae ɛna wo hyɛ aseɛ sɛ ogye amanfo sika ɛde tua kwansi hunu bebaa mu ɛma afedie ɛde adwenbɔ ɛne krono now abewie w'anim wiaseɛ onya hye sɛ ɛyɛ waa na wanya anida hɔ ɛna awie wo sei onya hye mepacho enyamia ɛyɛ adeɛ na ɛwɔ watikɔ ɛdeɛ na ɛyɛ ɛwɔ watikɔ sɛ me sɔre anopa na me begina me tisi ani bo no ma ɛkyerɛ me sɛ wo hɔ na me mmra me ba baabi eskan wo bia wo de bɛma me baabi eskan wo bia me nya be ka kyerɛ wo sɛ me peska de ayɛ ade a baabi ɛda bia wo de bɛma me na manifo nko so na me de saa de na di wo mo manifo nko a de me ho kyerɛ me ɔbɛboa me na me de saa de na di wo mo baabi a me ba be ka kyerɛ wo sɛ sika no ɛwɔ hene pa wo de bɛba be hyɛ me nsɛm ɛna de ɔhɔ nso ne sɛ ɛwɔ da bi hɔ no ma me ne bɛma ne da hɔ a bɛti mane na kɛtɛ ne so afɔ ɛwɔ da bi hɔ nso so a na obi ne mi abɛda ɛda atwa to akora me ka sɛ me kwagye obi asase ayi no maame abɛsrɛ be butu me so me ana me nai ɛno a nya na asɛ yɛ bani komisa no be butu me so na me gye me ho anye na me bo Yesu dini me bo dini na ansa na wo so da firi me so no obutu so yɛ dɛ minim no aso abebutu me so obutu so no awro wo ho Dabi obebutu me so sɛ ta me home a na home satam wo no awro wo ho be ba cho me da me nhwehwe ya na me front man kwa na da do o hwa obɛwe wo ɛno na me ntime nkyerɛ no ana ɔse eto de bi a ne bɛ man da obɛsɔre na empa ne so afɔ na afɔ sɛsɛi sa asɛ me rate me be try bi am da hon ma metimi adwon so na agu mpa ne so na be ma na bisa me say akua adai me say bra minimu asa wo so da ye nti bra no hu se bibi ha me na so bra na hu se na bra na me nto na opema pa won ne ne to opema pa ba me fa no wagya ma asem ni nti bra da hu se ma boaro nti opese wagye me so me free saa de ne mu na so nyeye asa wadwon so enye oda ya na se wo so dae da krupem na saa de ne bai e bai na bra e ka ne be start no saa de ne di kan e na ye me sa e ka ne be sha ase no saa nim guase ye we na di kan bai asan e be me sa e na first no so no betu me obi a me pe bible kan pa e no so ma me ko han da bi ma me ko tra saa da ne mu ewia bi a me kwa akoda me ko ewia bi nam se me kwaje mfrement me dada ani mo onum de mu yan se obi ewura dem onum owura dem wona se me ntima to kire me afi dem ti an se npa kwa twe abebie na wa yire me wo ewia no wo da ni mo onum abebie sesei wa ye show ayire me wo da ni mo se me da hono me butu sei na me bible no so da ayi bi so wo honum na wa yire me emia me me de mekache makaji sesemfa me de mekache makaji sesemfa enti me ho sane me na me pie no e na o mekache me se eda no nipa wuom na o ma me wo hu se nipa wuom na o de wa betena sa dan sa dan kro na so me ba be ma panyini kwa dem a wonya ka sika nko sika be gu dan mu ma wo fa se fio na me ka se bi peska to bia ne na me nya bia na sika be da ho no me ma me na ko ha dan de me ko tena mu arofo Asem na no hye na enkomo we ya yedie with regards to awurabai enkomo ya ena obi frɛ studio lives si ase de awurai kan ena the police call na chi so omkope na chi no omko inu oni ho na no omnim so wa ha wo awura akro ha wo ba ha untimi nchi no or the omka 40 million nobody ena the police ba bewura o take a film studio ha so obi de na asem oba say now the police ya ba begina ye chi ha say o be peni pa na china free ha woman a o fra kasa asem no and ya adabraka ai adabraka ambafo yeah Krobea o wasem bia oh yeah me perceive tin na ba komienu mi yeah wa joto so ahofe mama mi sa wo o mama mama yesen e patro 5
mo ye 5 e ma say me nkwa na me yoba nkwa na yoba oso na to say na me to so me no what be say kwan ma me fa so a oh da e pa cho me ma me ubi san bibia honka bi se me nua ba ko na ye kromfo pa ha ebra me fa be ma no na be ma no e hwe me na me ne wo de otoso me no na no wo hwe me no e da mo se ye no na me niam ni go tank mu anse nti me de kotan me ma me so wo baby a me ma me de me kotan won ya kotan me nua no fe che be via me niam ni nyina e ma wo di dwane ko mate mu fie nkonwa ana bosum ho me ba chawan bosum fie ho ayakom ana nkonwa me ba chawan me de me ma kotan se nsuo bi wo ho no ma na me na mo som se nsuo me se akom ho bosum fie ho obi kom no sisi e me pa chawan krom ho ankasa me ma me aheda me ya nko me ma me se ye kwo ho a ye bekunye ntine ye heda nko nti enim ho abakosem pisa ya kachira open se ye be ma odi ade ofie oda me pa chawan Dabi ya kachira open se ye be ma watena bosom no so pen me pa chawan Dabi obi an kan chira oda se ye pese wotena bosom no hoda me pa chawan Dabi na se na bronya duru ne ye kwo ho no ma na me ma me tukwan eja ye ntine susu ye kwo ho no ma o mo de ye kwo ye se afra bi akwasi so na o ma kum na ma no ma ye bi o ma de bi ma ye unyi ni se ye ka se tena bosom no ho no o ye wadwen se wonko pacho mi ankasa no ye de da ye mu ne ye de me ko gina nsuo no se me mo bi ngume ho na me se me mo nsuo no mu na ni nsuo ni twaka good mami misao mi nua ne bisa okusa no na wo se wan kasa ontra da papa bia mu da right pacho ontra da bia mu da mentan da papa bia mu se manya dan se mentan be dan a medicine mu no na bia me ma me na akwanhan na bia dan ni nwunu na ba ko so am go tena mu no so na toilet be ho pe ho na me ka se yewura ono ma ye ntimi na o ma me na hide dan ma na wo te hia o ma me te hia o ma me na akwa hide dan ma me ba to yesu so na ma me da ehutu kwan ti ba bia me ko tena ye no ba ma na me tena ne nchen na wo hwe me de me sua de ma me pese o se won hide dan da o ma me na yo hide dan ma na me se na o ma me na no ndo te he me ne nyina na te dan ni ene me ma ne nyina o ma me ne haya na mu nyina matrem me pa chawan ene me ma me so ma ne na iwu ne ne o ma na o ko wo mo no aya wo mo he me pa cho me kwa akotena be ma no kwa o ma me ntena ne nchen me o ma me ko ho no ma na ma ba me fie odi beda aha san na me ye no na me nya se me ne be ma tena da ba kwa awale ba ko pa na me ko tena ne nchen ya da re se ya ye pam ma me fie ho no okay yes samra na o ka say mo no wo se kwensi no na ama wa yesa o da so gina say kwensi no e pa cho say ya tu mi na me nya ska so rough san na ye me sika no nya say me say me gina so say kwensi na o da so gina so say e kwensi no e pa cho kwensi na say be ya me free be ma ne ho na kwensi ne ma ye no na woneka me pa cho na me de kana so na me de sister bi ka 5 million and no bra ni tua mu 2 million ma me ena me je sister bi so niam aton ye eno so eya me ka ma me ko sister no ka chen se enkola ni nti me so ska bi ma na nti me tua nkakra ka tina me tua no de me ko sister me tua nkakra ba no sa aka no na enu say that time no na wunya fa akwansi sa bra ne de na me am se me ko ton ade na me boka eno de eno nko eno de na me nti de na ma boka eya nkola ni ntia enti nkola ntia na ma boka nti se so me menye back to about 20 years ede se na nya kwansi ntia me pa cho ucho onum kakaka ho me pa cho Dabi uncho onum ni pa se draws kura wonu antumi ntimi sika okay be man ne tom ma ya hwa de ba ko ha un se na o ka se utumi yaza right ede ni yaza sama ko bi wa ka cha se me woni ma me to afete enti me kwa me se obi de ntime bi aba se me nto me nya sika nto ti me sika mfa nkoto na ma ka sa asem na che no ni azan no na se wo de mame a interest na mama obi de mama o interest ni bi ba e bi a na wo sika na me yi ma wo na bi a
Esa no ano bi nkuta me bi. Say yeti hai. Na waba say o wontoma. Me ba cha. Obi de niema aba. Obi de niema brewo. Aha. Na me toto bi sa obi nwoche na de niema bre me. Me ntiase me say. Kwa be na afa so kwaje sika free nipa no ho. Sir Bray, away. Na ma be ka che ne se obi di ntima bre me na menya sika fa ntwia. Wo mo so nim se adwuma me ye no. Enti wo be ma miska no. Na me de ko je ne ma no. Wo di scan ma me a. Na me bia na me de ka bi na me he da ko kan sa. Ba meti bia twia ka no. Na de aka no me yi ma we interest no. Me de ma we interest no we na san we a. O be ka kire o say interest wo ho ma wo. Say o ma miska na me ma interest. Me akwa na be ka sa anyo na be ka me. Ana me say wo na be ka che me say. Mema we interest. Me niam bia ba. Eti ma miska. Na me ma we interest. Anya sa. Me ba cha wan. Eti me ampa me di me ba cha so ma tua interest no ba sika chen me nya mfa ma. Okay. O be pe okru no. Usisa o da so ne nete. E ba cha me nete. O nete. E ba cha wan. O be pe se be fre okru. E ba cha mboti ma fre. O be pe. E ba cha wan. O be pe se be fre okru. E ba cha wan. Good. Then what do you seek to know? I was our semia will be saying. Me pe se me yano sa. Me so you me question anu. Nti me be se me ana so tender I was share. Now can say Supreme Court. Honu say yan kan wasam kase wa we ya. They say we dey dey court. We dey yan court. O take court. Nti ha no. Musa bibi na on fa wo ni sa o. Wa bra e bia matie fo ntiase. Nti what is your intention? Back it. Okay. Me pe say oka the statement mu no. Oka say enam e car odedi enti no. Ama sisi e be ma na e fero. Enti be ma no e pam no. Beba. Say e ka e fo ne ba. Ontimi en asofu bi. Wayi nani. E wo kasa. Enti me pe say Otua bia wa bra yes. se wontua bi. Me pe say ye frɛ be ma no. Say hide e kwa be no fa so onim e fe say. Mami. Okay, yeah. Me da say. Sabre mo amorhwe yen na mutie yen. Enne Alexander Blay osenana maame ni hiamwa na nasam no ano ohye. Abna pokria osibusa no say what the canodo say. How much is she indebted? Asumadu Isaac ose na raya Krobea Asante mamu ha. Me first time maame hwemu nie na makoso ahwem yeda say. Me visani buaten wose nana me nso me ni manu anom sa ha uye bia ne enambo akra me papa ka kire yen se ye nhunu bibia akra nwie na if we like say ye pa ye nkuyen ho nana enye easy o mi tie maami asemi me nso me hyedem na me nso me su akobre mikro chale obi asem bi obi safwa obi so asem pono yo obi asem safwa ehini obi so asem pono we akohini mevisin so de Jobi eno osi Kofi Abraham ne medin nanana nyamemrem Genevieve apia osi good afternoon nana ya Krobea Asante mpatase na mewo I wish my mother Melly Mame Melly speedy recovery oti odwumadie no Margarito da sheshe osi asem no ano ohye na Awurade Nyankopɔn ene yemboafo okay ene ya YouTube meko Facebook ono na mahwe ehonso edie oba de achi ame akra o wa asem abusa akra ampofo abusa bebre uso abusa bebre ndi kakra bi ka ho ma me wadaromo usiso adwuma ben pa na waya na mausika Bacho misiso no adwuma bia no amaja ama miska ti wo heda ni adwuma ontimi ase me botre eti bona na me bon na ka bia nim na so obi ka kire me se me bra na me botre no na me yade e na obi ka kire me se nko pese wode me kwa abrochi na nka me botre na wode atete ba obi be ka kire se hwe no wa fama nko nti wa why na ko ka kire nso won hwe no wa ma me bia me ni ba bi ofiri no so be se enfane nko Ghana ni bade ne ko no ba ogo no asenti benfi ya ka kire me ben prince na ni na so bi ba be ka sa asem kro na
Say omo mpre mo yemfa menko. Uni pakure ya. Be ma ba kwa one ne wo ye. No ohwemo. Be ma ne kwa adwuma ba na ne phone ringe. Obenya call no na yi obi na ekasa se he oba na wo hwe one ne ba ne wo Ghana no. Wo so aboa sa be ma ne panyo. Be ma bi akobodua se wo di usika ma oba no ne akwala na ensuo ni nkun. Wa bre ye wa ankasa woni na wo. Woni ne ba. Sisi abema ni mfi mu bio. Na ubotire etire na ahobɔ ne nso. Obi ya adwen se odo bekɔ aburukyire na wakɔyɛ adwuma no atete. Ɛno nso a obi asɛ connection no sa 3 times. Go on. Na mpɛsɛ metwe BBC bibi. Bio, usi susika kɛseɛ bɛɛ pa na wa ankasa atɔ wo nsɛm ana yɛ wo de anya bosia. Waso mu da, menka ne sa. Patro ska atɔ me nsɛm da yɛ sika me yare yɛ kɔda D5 be ma no de brɛ me ɛna me hu sɛ atɔ me nsɛm bɛ wɔ brɛ me 2 million wɔ brɛ me 2 million no ne ska kɛse atɔ me nsɛm ayɛ me a me kan de wa ankasa wa yɛ adwuma nyɛ obi wo yɛ wo kan sɛ me de nya adwuma enya ka prakra da me nya adwuma nya ka me hu ntoma nya matɔn me nya adwuma nya bi da na obotiri na unya ska me nya ya me didi dwa me de didi na ya wo za amanfo giska utumi giska kɛse bɛ sɛn me pacho na me ka sɛ ska no de so man is this an plot scan 50 million eno kra de manza no and ye di ade ano no de man na saza se si scan na we me pacho me de atuaka na de aka so na plofo ne je eh okay afei ni a edi ho no mu bi wo o se o fa akwansi bi wo ukunu fie nya sa me pacho sa be man wo we me pacho na me ne ti sesi ona ne ti wo sesi e me pacho sa na se me ti asie ye di a de ofre ukunu a wo abruchiri ka kire ne se e ma onhwe obi onu ohwe wa e de be no sa bre na onya nkofa sika no me pacho sa bre de na me nyamfa be ma na onya mfa onya nware be ma mpo no akofa sika no na sa bre a wo botire no anko obi de okọ abruchiri a obi be ka kire wo se be ka kire nipa nse mo mfa anko no de okọ a obi gu na nim ase no sa bre na onya nkofa akwansi no na me mfa be ma na me mfa akwansi na onya nkofa akwansi no me pacho aha ena se sie no akofa kwense na se wadwen nyina so ye se kwense ni de edi wonya wo so enyemai nyesa so wadwen ye se kwense ni na edi wonya sabre no kwense ni de pam mefri be ma ne dem o kwense no pam me bisa be ma ne na odidi ma mi bidi be ma na mi hia bibia o to ma no menti ase so be ma na je mi atane dem o na o se me pie fri de ye pam me fri dem o no ka no ne anum guase na e ba na o se be ma ne pam me na be ma no so nya na dwen se o pam me every demo mami expatiate menene nkomo bomu no o se okoba ma bia nchen a esese BBC e ma be ma no e pam no ba ko be ma ne demo hye e ka ba be ma ne so mienu obi kire ni dua bo ma obo nipa ni dua e ma na busuafo pam no miensa ne so ye dai miensa na de ka ba yo wo so nua no yesa miensa num na miensa na no mfiri papa baako aha wo se baako aye dai baako ya kromfo so won de on fa akwansi bia wono de ya jana ka kra de me pacho de ana ase de otoso won so aye dai wono so ye kwansani wono so on fa akwansi bia me pacho de bi akra okay aya ye busan sam seya enye de yen ye patie na mmom se be ya emu beda ho ama mo etiefo mo atensem biase ene nkoma ya boy ubenya akwanya no aba radio ni so bi na awiai mia menua ba mother of mod collections and a mod collection awiai amenchiao na mo amte onka che ezi a dog here aya me ante onka mod I know sense na homfa ba sisi ade yankopon adon nti ho ye ya me ante onka wa oba ni mu ba ko ni dina ya Samaria na Samaria obin osena na mehwem wo Facebook ne so e wo mod collections patase na ewura na semono ya rehosem ya ka kire oda so ye bagina e pa cho Dabi yan kan kire oda moma mintwa me ho na memra na sa asem wi yenimu nkobo kakra se papa kro
ɛyɛ mamiensa baako ekromfo otumi ko wieska ekolak bag no abeto atwe ni nua ne fie no no so atam no ato na ade atwene no ono no tam to na ade atwene no enei wo kromfo wo kro no bom no wawie obi ade da pepacho menye bi da uwie ade da pepacho da na emomo de nse wo de wadwen ne bokro no se obi mbe eka no obi be obi ana the police for beche me te wasa me ko obi wo na ma genam de abetua obi on so no person obi mudua na me ko obi wo na ma genam de abetua sa na me ye no se wo de enipa eka sei okay kambuma pepacho eka no de ekeka ko 200 say 200 million ekeka ko 200 million pepacho why usika kesi aka on sapa da ye sei samia misika sikan kamen sadda sikan so ntra me sa maria nche sa wo bra me 100 million ne ya kura o se free me sa na riachi monchame harofo Beba Ejebu, echenya babeju. Oh, mawurade ani dede bebrebe. Spanish garlic mixture na me di ho adanse akere wo no. Ena sesei de ne capsules nso aba. Eno ni dede bebrebe yo. Ono kwa. Spanish garlic mixture ne capsules na aba no. Sesei de ya ye ne stronko na supporting immune system. Esan ye ma obi a odwonso ntentem. De na ni so tabri no. De ne nase tatai. De na koma boni periperi. Ena esan na ne srade e woni padua nim. Sanso ena boa ma mogedi afusane e woni padua nim. Ana afei obi a pampan e wo nanum. Spanish garlic mixture ne capsules here abai. Se upe bi ato a e wo Kumase no ubenya bi e wo PFA pharmacy. Corinak Heba, Danny Heba, Fred Mens Heba, Misty Heba, ana afei KNG Heba. Any drugstore pharmacy shop bia mu so no onsa ebeka bi. Shanen so oba wa fafro de o ma akwada no fo ana afei akwa woni mfie dumienu entimi enum aduro yi bi. Frɛ 0266114111. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoa yi mu agye atumu se eye. Anokware moma yenka na Spanish garlic mixture ne capsules ya bai de eye du papo. Kana kabiem. Chala smart food. Obi benya wa na free ade ena apomuden so yensre nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa Future life smart food beboa afei de aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrying wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofolai alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket free 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Manager, good morning. Good morning. Na kame no ba be susu asem bi ho. Se me doctor wo hwe me wanwoma so yi. Kan be ka to se fa wife ko ho. Doctor Ben. Doctor Bosom Twejesi. Hey, one no hwe wife no o. Hwe, ye chi ye nyina no. Bosom Twejesi na asom yiri mama hu ni se. Ene ma hyase sesa. Na no ne ma be hwe no na ni agye sese bibia sesa. Doctor no wonro. Se me hia no a. Enki ye me dadada. Ono de wo ya bibiduro ni abrofuduro nyina o. Atiefo so obi huna ma ne wo yade mu a. Sa ya wo yiri wunua wo sore ba. Ana wadamfo ya ne ntem na fa no koma doctor Bosom Twejesi. I was Spark Healthcare. Aha, I didn't want to know. Spark Healthcare. Wana wa yare junso mu yade ahodo. Wana prostate hawo. Wana wo brebu mu yare wa ahodo nyina. Wo diabetes adro pa. Wana stroke abubu nyina sori anante. Oh, Spark Healthcare. O Spark adaginim. Say typhoid o, say malaria o. Onipa sa pressure gina soro na mafomo a. Spark Healthcare o Spark e beba form 10. Sa wo firi odiom o kwa nwoma so a. Wonsa benko so. Wo tsana na wo bridge no so. The number is 0241641415 and 0503440286.
Abapamo, woman didn't creo. Online shop no. Ade enema we order no. Omo say ready. Share what dia befie. Wow. So na me to edema omo fa mo so. She say online shopper. Wo to ade a wo pinema wo yesusu. Na eso a wo de ade krona bre wo die. Minti bi da age Abapamo. Omo de no so akọ Play Store ana App Store no download wo app no. Ni tie wan say trafie ma ye ni dwamrew. Say ye ntade mpaboa mobile phones, home appliances, electrical appliances, opedurato, pharmacies wom, saloon, barber shop. Ya ne bo no kra foche de okrom. Wo de mobile phone no kra ye ba yere de a wo fro mo a. Wo be ya ma. Na yenya wo mo a anka coronavirus abre. Ka ye be den. Ene ke bio. Enu tro so obi afro mo sesi a. 059 1214 135 and 059 1214 137. Website www.abapamall.com. Abapamo. So convenient. Abapamo. So convenient. 21st clinic say eba sciatica no every usisi mu kono a woto ase ho no ntirina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bia enye enti 21st clinic wo mu na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mu de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka ho ne asan de wato machine so ya asan ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awo no ama ho e sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan mo wo ho ena kuma senso ahia udu session so wo mo na nue dwapo so wo mo wo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540-311-311. That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus Mischia, Ebusinia num ebusi immune system. Abusumi pinio, bia enya ready. Sia medo. Tie Hepa Plus mixer. Enya dwuma ebeye no nipadua no no. Afa kra na ebeye nwanwa mo. Aduro ye ma ye general well-being. Ebusua pom din hu hia me yie. Esne bibia. Ebusua wota nom Hepa Plus mixer no. Won sesika hospitals. Wo save e dia de foforo. Enti me ma no mpafie ha. She, we Hepa Plus husband. Radio fa Hepa Plus husband. Enya won so beye Hepa Plus wife. Na bono. Hepa Plus mixer. Apen for about mo manufo ne nkwada wo ni dumyenu ka ho e pharmacies chemical and herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer e mapomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi enkrato yi mu agya to se eye na fa bitwi ma betin so mame the wood ointment eye kama papa the wood ointment with the true wia ohuna ba bia na ye wo ya ebedu fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award-winning Asem ne yakin akuyafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwadifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka gya hwan wudware wie na wo de Dawood ointment twitwi a wobehu da obeda mewura mebe nko mi sisi ni mekotodwe nyina osisi mpo de enyo na abeka midibi ko twi ho nyina na dwo ntam Dawood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru Kings Walk Herbal Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fetchina beko. Hey, brasa me. Ade Asem. Sisia de me hu obi oyade a. Wo pa bibidru enam a. Metre ne so nkopechi number 1 Dr. Fokuo. Me brabo age yade no. Ni nyina ko. Enipa ba ko doctor de yade ahodo me ensa ne board on. Diabetes, ulcer, koko. Say ni hu ato no. Afri ye na betem Dr. Foku. Wo be ko nam na bisa me. Abusiafo Dr. Foku wa bene. Obi agina tum. Obi aso yade. Obi asne duro nam. Say yare hu ti say hepatitis B. Obre na sententem kra. Awo malaria busuani nyina. Gonorrhea, white and syphilis. Ni nyina Dr. Foku ye ho adwuma. Say de nwanwa kra ne say. Wo se wo ba se ukuru pemma ana bema. Wo yire ye mema semo a. Oba yade bia ma. Ukunu nko ba foforo bia ho da. Wo yire no so nko bema foforo bia ho da. Eya bibiduro kan no de. Enya juju Dr. Foku waduro bi. Ye fra no bema mu bema. Afa so oba owo ntentem no pese otetena wo mu a. Owo ho bibiduro pa. Kuma se Dr. Foku opeti number 1. Usin kwanta so hwa. Wa se that okay sin kwanta so hwa. Edo ba ya sabia ho. Sa wo akra. La Paz New Market Kum Hotel. Numbers ni 0242 155 935 and 0507 079 199.
Nantwi ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko dan na esem komu a mochim ho a enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa mre ompem bema utabiesa prostate ho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani twem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo Dabi Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244120269 ana 0271989197 bomode so do how edekodade nyina epa abedai nask heba clinic nyankopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1. Okay, yada mo ase adofoni adehia mutie yen baby biara awowa hwe yen yesam akwa babio mo a mo ye live e wo Facebook ne so no be se ya mo nhye se me ka se share e ya share ene e ye benada. Okay, na Spark Healthcare Dr. Bosom Chejasi ono no da Spark Healthcare no awiai ofaimaba na ono na ode orthodox and herbal medicine okabom edididima no kre me se wo se Spark Healthcare onum wo mfidie okwa enye se doctor ba kope enu ohwe we dabi ye wa doctor for different ya wonum ni wo behia wo hawo a wo de kono won san fa wachi ensan fa mabio obi dia ne dwonso mu haw adane so akere yie arofo bozom twejasi wa bin wonro papa no wo odium angoma so nsuom wo no wonro ofa ima akwa yeah good and na wo free Spark Healthcare aba awiai boyenkobo yo ewe de boko na Krobea o ka say Spark ye doctor ko pena ehwe wo but Dr. Bosontwe unu se wonu say urologist wow omo cheda Johnson operation ankasa no wow onu ya penia doctor dinachi wow aduma o ye no wanchi Methodist hospital wow enti oni Bosontwe kabomu a adagire ne poso wow aha enti no asana kan enu kretrodo very good therefore said ya mote ye no o true first me dance ni ewo emeha na me dance ni ewo nkran na said ya wote ye no Dr. Bosmo Twejasi da me ka kire wo say doctor we enye doctor bia sa keke wo ye doctor onimu de okurafie nyansa se kurasuku nyansa efa ayaresa ho anasa apomuden ho na wo twetwe no me ka kire wo say doctor we wo hyede kwenye tete kwa me nkruma su apomu ba bia ye kire bibiduro kwan first de sayare no eno da nchen a wo se koye national service e wo mampon akuapem be de hwe bibiduro mu agye bibiduro tum se fa we nya adwuma no hono koye national service wo frɛ ba no se Dabi eno nko asa yare a enye yie samba sua bibre mu de ne de a na wo se misua broni de enso eka ho enti ebra wo kura abodin in herbal medicine no wo san so eye pharmacist esan eka ho na efe wonua Bosontwe ono so wo wanchi Methodist hospital ye urologist e ka ho de a na se awie mu die kura ti mesrew donso samre de emfa nkofa fa kwanche yanom enchen na no be ka say bi just me bisa o question bi say wonim say bema ye won predodo bi o ho na wotwe ni nyina no e wo so woni oba adihiem se na wotwe no se wantim na oba no anhiem empredo sa e de wo hawo blood prostate ana sa na wotwe no so se wo hiem empredo obro sa so a eno so de hawo blood prostate no na je se bosom ni nyina no wo ye bema e won predodo a e wo so woni oba ehia e na won predo so ni concern no oba ehia ebro so jahuma trufui na san fe doctor biom na bisa no se doctor mpredo sen na me yire ehia na watwe mu no ane bosum ni nyina eye 0241 64 1415 0241 64 1415 0241 64 1415 ebiom
0241 641415. Why a bonus question I will be sa Dr. Bosumtri Jesse or Spark Healthcare and Momasu Ensium or Fenye Efio. Na masam bi senye obebi sase identikra na Spark de bia mo se mo yasronko mu bue ma na mo se yamra Spark na ya meje apomuden papa ane apomuden de ye geno de wonimu de enchen ye sinim de yesua anase nim de ebi so ho ye de wo na Spark de me se ebada pomuden papa de ya redare mu na ya kodare mu ma mi sa wo sansemfo kakra yi na mi wi a ma kiro bibi ketwa bi na ma sorry na meko de hia na ugidie out betu na mo mi bisa wo se wo ho a emprempi no ya awo etan de wana wo ho a emprempi no ya awo etan de na adenti na awo etan de wo ebiom masem bisa a edi ho biom ne se emprempi no wo ho a wo home a ya ensiso ana wo home a ya ensiso no na se wo kosebe kwanche fo bi nchen a obeka kiro so wanya asthma na nso anya asthma na wanya titiro na jo koda efe koka ha no akoka se so home a ensiso die na de saa de we de ba Beba be ka kiro ebiom wo ho a ye na wani su abriwa na utia fam a na se wo tia hwe utia fam a na se wo tia hwe wo tan hia sa noma yi bia na de di hobium etoda wo dwene a ensiso asa wo dwene asa wo dwene basa de na de no so ba me be ka ho asem a kire wo ebiom masem bi se biom ne se etoda wo ho so wo ni pedua no emu ya wo hene wo dware no se nsuo kan ho a oredie no na emu ya wo hene wa chinia wa jinura nanso enkosi aga anase enkosi baabia de na de saa de no ede ba meba abeka ho asem a kire wo biom de ensan di ho biom no so ne se wo ho a wo so wanim na apagya na wo nase enso apagya na wo nsa enso ano anase wo nsa nketwa no eno nso apagya etoda wo ho wo so wachi dompe no eya wo ya pa ya ebiom wo ho wo so wo yafunu asa mframa gina wo yamu anaso yom yo basa na wo bofuno eduane kan wano a na wo yafe etoda nso a wo dwonso no wo hu moja ewo mu na sa moja we no bedebeka so na wanya anamu yare ya ma anamu yare droyals de bia odunso moja na so dunso a na moja ewum de ade na de saa de yi ba de di hobium etoda wo dwonso no eya horo se popopopopopo asa de ahye da hono omu oni peduan mu de ba de na de saa de we nso ba me be ka ho asem e de a kirew ebiom toda wo dwonso a asa ahye da ayi se briwe aba woni peduan mu asa coke ho na ye coke nyina woni peduam odwonso na se mi hu de menka aha se odwonso no se coke kala na eno nso na ewo de a kire ana se odwonso toda ye ko pa edien ena de saa de ne ba de nti a me se me pesa ba Spark ne se Spark se wo ba o de se ha we nyina ba ya to ye bo ase ni ahwehwe wo ni peduam na ya pade kura ede saa de no eba ni pedua na kwa ba akwa fe ne se kidney sa kidney no obo adwuma ni pedua no papa ono de ye fe ni pedua mu zumi lion ya di awie na ya no de na awie no de enye na ye fi no na wapie ne nyina de abla dwonso twa no na dwonso twa no e de ababonten na sa wo kidney no ho ka na sa de mu boss yi nyina no wo hunu e woni pedua no se wachi dompe ye wo ya wo dwonso a ehuro nko a moja e wo dwonso mu wo home a entiso se wo kidney ho ka e de sa hawo ne nyina bi e de brew ti se wo nya sa hawo yi anase sa asinso so nyina woni pedua mu a wo be de hu se me kidney e na ho abasam entram se blast Spark na se wo ba doctor benya botan hwe ni pedua num na so hu a e for ma waduro na wo hyase se wo nom a sima kakra bi enche wo be de wo ho na mmom se wo tena se na se agensa mo de a se free bi se dialysis na no ba ko pa bia obeye bia no on be ka kire de bia boko bia na ho ka utwam 15 million se 5,000 Ghana cedis blast Spark beje apomuden papa ane bo eda fom ja homa trofo ye na dia won tia se no bisa doctor na won kire mu enkyerɛ
ɛyɛ 0241 0241 64 1415 0241 64 1415 mepacho said ma bobo su nyina no se wuti bi nka woni pedua ma se hu bi woni pedua mu a gwen ko to spark afa ye tea na ye dia ba ma se kire yarefo no sa tea no emema nom ema nom emofra nso nom empanifo nom ebra wo no sugar no ko fom no na afa ema immune system no nso atimi akosoro kama ye bra nu sa ntimi nka yare ni nyina nka se mama yare so nti spark enya no aduro spark dem say ye ni mu de de wo hia no wugidie wana motuo ye topom den papa ane bo eda fom kakra bi ekura no wo de bra wo ba doctor no be ye hyehyeye no wo de duro na ma kona konom wo konso mu se dan yara wo be san ba esa say spark healthcare de ye no kwafo na won so be no kwafo e de amayen ye be sum ga na man ani asante man je homa trofo ni biemu 0241 0241 64 14 15 0241 64 15 Fre na doctor Benja Botre actually blade de adwuma blade pon nyina de adwuma nyina no doctor be church no nyina ba bi ye won so doctor be kan nyina e de akiro nyame adomo adase ne yensan hia okwa ka kire doctor say mo ma me be frɛ me na no oh say first day no only doctor ankasa ne bai yeah ma me ne kire say otie doctor nkomo no na ni je mo but na wanante abre enti wanko second time wonko na bai yeah enti oba ya wotie sene ya wo kasa no yeah en wo ka se papa na bai ne ban so aba be kasa sene ya krachi ya kasa si ne papa de so no na je say mamenko mo enti obai na no ya wade atwa mu a ye be fiade yeah na maame ne frɛ me o see in fact ne yare ya ne dan so obi yare de ye disclose odi anantia breche na oba doctor ho no asa that time na no ofre me no na ye 2 days enura doctor de man no odi nkan ye ni padua mu hwehwe mu nom ne ade onom ye no just 2 days no wo hunu nsinso asopa enti Krobea da doctor na se ma me wate enam si Nyankopon nhira wo se won so call ye wo hu so tie wo Krobea like say amonia dance yan fere ye wo kan ye no Nyankopon nhira mo pa amen therefore Dr. Bosom Twejasi papa no wa bin na wo wondro kumase ha angoma so odioma angoma so ensuo mu hope na papa ne butua odi ejuma good DJ Asem later down osi akra ya Krobea Asante na wie mama nchiachia wo ofin so kokotefo ene ya bade mu abie mu aye show live me mama anti Lydia me papa Mr. Ofe ye nyina ya wa ha ya hwew na na usunie osi na sofo na nei na sofo ya Krobea Asante adum kwa ngoma ha udwumadie yi oba ha ya de sua de kire yan wade pa Nyankopon nhira mo maame ne nsam no a wo bro so no akora ano hye Honorable Atobra Justice osi na ya Krobea Asante the voice of the voiceless wona wo kama woni eni kama for in fact onu wabedwafo Nyankopon nhira mo wate mo ntonkoso ana mo nkoso ene mo adwuma pa mo nso mo bo akora da bia no ensem a wode ba no hye yenkuran kire yen abrabom ene wonwom a bo yesei eye very very touchful and touching you need touchful ho ni nyina ko Moro market for se na ya Krobea Asante ena wie yanso ye show pa bibi ni office so masefo ena o mo chese na ya Krobea Asante ena wie yanso ya bade mu tio ojedubrefo eni Mr. Body ye nyina ya wa ha na ye tio Toronto G enso ewo Jacobu ena o chese na Krobea Nyankopon nhira mo wate ena yanso ya bade mu pa bie mu a ye tio frima peti number 2 fo nso nie ena o mo chese na nei maame na sam no me wura ho me kura de metie mintumi nyasu Nyankopon mo maame no na sam no emoya o so sache o kunsu do me abra ene o chesa kura ya Krobea Asante na wiei mo ya very very fantastic mate da bia mo ma ya big issues so ya dusua de we love your program we love you too
na ya Krobea Asante afrem yefu me wa dance abadwom na maame no go twantro de na hu ye yentro na nka won so waka on say you say something, don't just say it, say improve say be asem we your kan yenti e yentro ana we your kan yenti no wa me hu e bi nso a wunim no na wa me hu so wa e wa atasoma so se akra ya Krobea Asante mo akwa aba yankopon so nchira mo la bista ni chingi wo mo nso mfa mu ni agro awia ye beda agbeve heba afo nso ase o mo bo ayen wonom na di mo na soap ni mo na cream no aba o de semna ni dware di cream ne sra enka bone ne nsansa eyi firi ho ma anyu ahoto agbeve fever eno ye 3D yade aduro se wunya 3D yade yi bi na se wonom agbeve fever wunyu ahoto agbeve tonic eye mojaduro umoja ata wewe eme ye kansem weni ni na de kirewo wunya agbeve tonic no mo beboa na agbeve bam de oba bi o ya afa bi srasra adofo ba bi eto no bi akwa abenya bi ena agbeve heba hospital na ankasa no ye wada ko jaache faka ye kwadwo so si wo kwa mu station ni opposite pepepe eya agbeve heba hospital e wo yade bia fabra wate yo de chinchire wa anya no aduro no brade mo awo freyen 0246 595256 atadwisam no coffee organic tiger nut powder no o hyeye bepa bidi obo take fm ha kasa wo pa atadwisam ubenya biadi na se wudi na wo yi obi asikyire yade wo so a ebeyi ama ubenyu ahoto low blood pressure ebeyi woni atenka mpam ebeyi o cholesterol ya doso unipaduam fast na ye more atadwisam adofo yo eyi fia nkasa firi nipaduam enti ma mogya eboa ma mogya edi afurusa na kama oba oteke femfie bi wa abreman ose kwadwo street well wash laundry nchen oba hwa UGC kwane so ubenya 100% organic atadwisam ni bidwadi 0247 995 160 eye number ofra ye beje so antake bafo ye ne the Spanish garlic mixture ene ne capsules so de aba aduro wei wuyi obi a otena secha na anase atatai emoje ntumi ne afurusa na yiye hypertension wo so gastric ulcer hawo wota adwon so rough wonto ho ase odofo wubu nsakura nsisi so yiye wadware awie no na ho ye o hene odofo beto Spanish garlic mixture ene ne capsules nom wate na nyansa nkyira ne ma wo wa ye ka asem kyerɛ wa na awura fi uko university school ibi ebi akọ SS enso wa bon because ye kyerɛ wade a wo se menka yo abonsamfo bi na eyem ye bepe Spanish jingo capsules nanom na hwe moje ebedi afurusa ne akọ wadwen ni mu ama adwen no aye very obrofo ni bi retentive very good ebeboa wa kuma bo periperi emoja ni nie ni kyerɛ nkɔ wa ye mre wo mpam ni nyina wunya Spanish jingo capsules na ono mo a ebeboa baby eto no bi abowrem 0266114111 Dr. Fokrio Heba Clinic papa wa manke yare o Fokrio Heba bra pechi number 1 oboase kwane so ehona Dr. Fokrio wo odehia na tonsemu ntentan wakote nemu yade enu ako enko emoja mu yade yi wanya bi dwunso twamu ha wanya bi hepatitis B awo ho aye ne den stroke abubu na gu ho yade a wode anante akini anwana mu awunya no yie no bra papa no ono betena se ahia bompaye asre nyame ho honkonkoro atoso ansa no de ahamama na kan wate ti de atachire bia beko aduro ne kan ya na yade ne ko Fokrio Heba papa we Dr. Fokrio wa manke yare o frɛ doctor no 0242 155935 na oneno enkasa mami nkoma yene ni boi adofo asem ni nyina ne se oye oba wo mfinhia aduanan nkono wa wo mamu nan one mema miensa ene wo sa mamu nan na brabo sebe onya baabi pakra na ada kosi se be ma bi ya wonne kwotwempna ko han edan a tore tembafuom ya chale wi ase areho dodo prapra manie onya behu dodo prapra mu se odi ama no fa ma no de ntoma ba system ne ma betrem na wa ba bitu no ti abane saa ma sesei no onya ba ma bi ani fi a wo makotena no
kwense eno akofa ene de sanse mu ya breno badani aza oyusu na adwene eke egu ni so sese bro 200 million okay omari achame akra brem simanai yo akra medasi be chie tiefo nyina akra asemi ya asemo a ano hye na ano nso na akra sene adwumadie eya adesua na ye adekere no de na wo se yesua de kakra ewo mu na se ma bi asem o kan se de toto enipa brabo ho a se yeyi sunsun mu asem no edisi nkyɛn a eniema bi a etimi masa de wei etimi to enipa bi eye se eka a edi kan aba na kwan a obefa so a saa aka no ebefiri ho se wa enya kwampa amfa so a etimi esan de eniema bi se ba na akoya te se bi mpreduasa ekura tu obi bibi atwa obi ana ekura beto obi ho na obehwe mia ama na wuo no osi o mia mani ngu na emom obetwa ekuro no a eda ne na ho no afiri ho enti dodo na wo twa ni nyina so na ekuro no ya na ye kese enti watwa kanko ba akon afiri ho edi na nsa no se ekuro no mesa atwa afiri ho na wasa atwa na kese no a na ye enti bedru ba bi no na waworo kampese watwa wo na ho nyina ma ho no mu ni nyina aka dompe no nko a sa na asima kwa efi se ese a na brabo mu nsansam so obotire ye dende ni nyina no se sika pa eto sika nsamu de ne nkomodie mu no se bi nto ne nsamu da ya emu oduro kura aburu 2 million kura da se wo yare e de ben so mfantua be enti odi kan ko bo obosia na adwuma ben no be ya odi betua e ka edi ngan no awo so san ko bo obosia foforo no odi betua kadada no enti ebra wa ko bo obosia foforo no eno so ensi hu wo ho enti wo ese sika foforo na akwanya se wo de ye adwuma e de abetua wo se sika na okwaje ye na abi na odi tua we enti won tua we nwie no na de okobo ye no so awo na ne so aye kese da ho we ni kura won timi tua ni nyina nwie no wasan akwaje foforo no wasan je se ka na kwa be se enan ensi hu ni nyina so enyini enti afa de wo se ba na adwen mu se kwan ben na mefa so a medi betua saa eka no efiri se eka no de aye ka dada enti kwan ben na obefa so obetua enti de beba wa adwen mu bia no wo se okoye na ema bi boba si brase si a me ne okasa aye o mase ade a o mu gya ye nyai efiri busia bi o mkoboye okobo busia bi a na ye penachi na na se ene busia bi aba ye mfa hwe engodi agina mu o kwa ne ya de amount 100 million kwa ne ya cha amount na otwi bi a e bi a obetia gofo no mu yusu kwa bi no e gofo na jonko anu o mta manfo no om de om ka ne nwu speed jon mo chase bahu na nipa ni dware no enti woni de na otwi bi a no hwe adwuma wo ye oda ase na otwi bi a sa sika na wache no obetia opo mpo obetia enti ano no wonya ntua no wo besan akọ no akwaje foforo na de aba betua enti dodo na wotua ne se de meka no enti akoba ne sa na wonya ntua no e wo se de be na oba metumi aye na medi atua enti de be ba ne se ene ma me nko gina kwa ho ana me fa me ho nko bo sa nkrofo wi ana wadafu betufu se hwe me ye ka ne betu me no ena ma me de mo kwaje sa adwuma we mu ena ma metumi tua enti ma me ye wo kuno ebi wo kunu pa ezo esa ye ka ne ntino wo de ho akwaje sa ba esi branum ya onim so okogina kwa no onya obi na se 1 million se 500 you oboabo no enu week no na watimi atua ne famu de no enti wo de saa so watimi tua wie so watimi antua nwie aye ne de wakam enti akoye na se ade a sisi ya ma na ebo saa ene ko ba se nsusu a obi nso beba na adwen mu se ene saa na tie de a ma me nkọ na me nkọ wie sika ye chemi a ewu enkwa na me fa metua saa ka no se be ya saa eka no ebefiri me so enti eno nso no mefa enade mefa ejade mefa na eno so de kro no wei aba enti afa de na so abeda ne kro no kromfo onse ne nkasa wo se eba ne saa na de beba wa adwen mu bia se ye ema saa ohaw na da so ni mfiri bia no na wo ye eni se eba se obi ka se yenkokum nipa na yentwitwa ne ho ne amasa de amanfo ye nwi ne yemfa nko gisika na yemfa metua ka no a maami obeka sa an obeko fi se ekwan bi obefa so obetua sika no bia no ozo otua na ne ho to no bio sesi onso wose wo ho na aba na adwum se onko twam wo kwam na ka mmọ no so onim se owu na asamasa enti hwe de ba na adwum mu no e wo so okoye o enti beba wa adwum mu bia na wo ye ekoba sa ho ne ho bio enti wa hwe ya de be hye sunsun bi se eni esonsom ne na ye me so eye me sa
akra maami ya de sofo ko hin ba hin konfo ko hin ba hin wa bin ko hin ba hin na se ne ka no onti aya sofo bia ntimi mompa ye ma no e ma sa wa ha o mfiri wo ana se dunsini bia ntimi ma ne bibia se wo de ko cancel no wo bompa ya ma no ne ka no wo de be chew se wa kwa sofo bi ho ama na cancel wa bompa ya ma onti no e ka no me de a chew ana wo mbesen ya bomba sa adwen kro no a e ne beba ndi e kan ye duro Krobea Asante kotoko se e kan ye duro ne nyina ne se ji usika kopim se ewura be obenya se sika no na wo de atua ne de sa adwendwen na da ne so de be de na adwendwen na akọ se bia de okuram ni nsu nye emu a na de okuram no oje ma betua ka na de okuram ni nye emu a so obi mpo beboa wa na obeye bibia ma ye yie se wo de kwa akotua ka ne kra na enye yie na se ne wo because the cost ayi na ankasa no eye bia se bibi kuramu a sa de okuram ni kosi se ebete no edi so obenya boafo ana se ubenya bibia yesa wode kon ka na meka se ene se ye ka ne sa de ene nipa na wo kọ ne se ye de ne be ma na na se ye be boa ne se wo moa na osunsun mu famu no eje se wo bọ mpa ye asere se kwan be na obefa so a obeyi sa aka na firi wa na nipa ni nyem na onya sa fe ba no a ewo ho no na amanfo metu esika ne ma no ansa na nya sa de a se de ye be kan bia na se ye obeye bia ni ho a eyi no asem bia no ka che no a obefa obi mpo fe so the police for call the china no ndi we so wa cancel na obeba na police for gina ne dan etia there's a service abo okwan bi obetimi afa so a obekwa kwa jisika foforo na odi akotu ye se obi onu akodi obi asase ano asase mu wontoi untimi ntua bi untimi nto wonso watimi afura kira sa akoton wo akoton asa jisika no eja wo je so a wasan de wasan de kotu yaka na wenya kana na eko ndi we de ben cancel ye betima cancel na se de ben na we be e just sa aka no efiri ho no mo ansa etina na se ni de ho ne de menim se ye wie na ye betimi anya kwan bi a ye be fa so se wo mo ode do wo mo ka no ene ye be frefre wo mo ne aka bibia kire wo mo ansa na se bibia wo ho a ye de a nya sa de a ene ne anya de se de ye be ka bia no be ba sa na me kwanse ne de me ka se mo mfa na adwen ensi so kura se kwanse no na aye ne sa ndi enka ho kura because ansa na kwanse ne beba no na sa anso hwei atotowa wunua no mo miensa ne nyina wo mo so mo fa kwanse ne bia na enti ne se kwanse ne oyifiri na adwem edu se nya be ma no ne pe no a nka sa kwanse ne kura okoka na obe ma ne fie wo se okofa kwanse ne ofie ho na abasa no na nka be ma no betime agina so na se wo de pam no se de yo ko de beye enti asem no de o ma ne nka he ya kwanse ne de nya no a asase afiri ba bi efire na ba be duru ba bi eduru akura me da se okay Hepa Plus Herbal Mixture Hepa Plus Champion Medicine Eba nature Herbal for ne diaba or for baby I will be as is ya me show crime and I'm auto Koto Hepa Plus Herbal Mixture 10 Ghana cedis Kotobi what we are not in normal times. Let's boost our immune system. Yem boosti na ye boostia ebeboa ye. Hepa Plus Herbal Mixture. Having a plasmos, malaria fever, edi winya. Pebito nom, ura baby a to no be awate. Na order for Pebito Nemuao. 0549 297 463. Your number ni friend. Abapa more. Sa online shop we grow remu a Hepa Plus Pavini Plasmos no be biato. Abapa more. Adofo ye ton bibie bi. Ewa ha. Abapa Mall. Call Google Play Store and App Store. Call download the app no. Uram. Mesi ura app nim. Uramua. Dia wopa to biano. Ubenya. Ewa ha. Eya visit ye www.abapamall.com. Na ya niyoma no order. Utia kafa mumu. Nye de wadi abrew. Untumi download the app na freyen. Ya number order dia wope. Tia kafa mumu. Nye in deliver mfama. 0555 55 7193. Ya number no. Dr. Xavier. Xavier Foods papa. Papa way. Na duane we ya wode abayi ajenkwa duane Xavier Foods unya bidia se sichire yade kora de wo so a eterete mo sichire yade wom so a ma wo nsole mpane na wa mo mepe Xavier nuane bi na mu nkodi o na aduane no eye 0555 789698 eye papa Xavier ne number ya wo frɛ no a
wobɛhunu kwan a bɛfa so anya aduane no bi na wakɔdi nyame nsa wom heba center abrewa no abrewa basna de wanie ɔse wiase wantumi anwo da ɔmɔborɔ ɔsene taa wisie abrewa basna de ɔba untumi ngo abɛwo ate stroke ayɛw sisi yadeɛ kokoram ania enam yadeɛ faka ye kɔnkawe ka sɛ mesi sɛ paase bɔdwe sɛ anwo nkwanta usi hɔ abusa sɛ wo pa abrewa ɛno ano no de ɔyɛ bibiduro no 020 omunuane nso ɛde sɛ bra kumasi ahwa overseas otra alpha radio wɔ mo hɔ 0540 311 ɛyɛ yɛ number okay esi abonwire de hye na bedu ame bonwire eno akwaba na ho te sɛ okay na wo ni so ade hunu sɛ wo bɛ wo sɛ nsia ana sɛ nwɔtwea ei wo de ni sa na wo aduasa oh de obetumi awo metumi o obetumi wanya mu sɛ oh ma wo aduasa unya bi kra me nyima bom na aye bebre okay no so betumi aye de be bom sɛ bia me 5 bia man be 5 oh be 5 25 ni nyina no na ma nyim mu nyina bom at go ene na wa na akro no enti sɛ mo wo 5 ta no aba no mi so ma me da si bebre Krobea ma me kya watiefo nyina na ye ma obi bia kɔ aba emfamra wo tek kasafide eso medofo eyenyadua heba center for ena mote yenkan dane da ye ba mo na ase ne mbahwetwem komo e de fire pomuden ho ne senti na ene oba pamasan age makonye abusua apomuden de ehia mo dasani bia ene ye hwe yade kodie wu abasinsin wiem ya mesro emfa wapomuden endi agro mesro bebre ne senti na nyadua heba center da ye gebre eba mo na so obi tie me sabre be na wotwe ni wono ankasa gitum se ni nipadua na wo ho no eniema bia be nipadua ni mu nipadua na ensisi so ye apomuden ni ensisi so ye ema no mesra wo se je ya homatrofo na free yesisi a e wo 0270 417 669 0270 417 669 de e ha no Dr. Homatrofo no freno no so amrani adaje edema wo pa da me kasa nyadua heba center oba ade de hahama mutumi nimde no ode dua ya hye enam so am ya bo awura kwaye makofa dua na bana ne hini ene na bena akeka bo ma be famfidiem ye di nura kase nan na ba dwaso de di nkan eye nyadua heba mixture eduro we eboa etutu etridi ase enu nti se wonu mu na atwo waposo na ya wo ya anampo se awo na di wo no eye nyadua heba mixture wonya bi no mo a edi mrekuma bi na etu na se afri ni paduanim ye dey ask if herbal capsules aba ebo siesie ye nkwamo a ewo ye ni paduam afe bema odwunso a na mu apa mienu ensansan begu bema ho ana wo ba pampan bo ne agya himfi aboso ensansan age ehwa aboso ne ye ask if herbal capsules ye dey ask herbal capsules aba and also boy tutu ko sunsun so bia betene ni paduam efiri ni paduane so ede maye na de atwato no eye ask P herbal capsules and also sisi yade adro tatashe sisi yade brefo bia abetene sisi ne so no wonya ask P na sa wono no mo a and also so ebetutu sisi na se ade free ho ede amount boruam wo drugstore pharmacy shop license chemical shop bebia no uboruam a ubenya ye nnuro bia to wo peduduo motu akoton a KNG herbal emrom Abidjan House okohwa obenya dodo na atu atonsu mu na ko janhye kwan edi kobo kro no ehon so KNG herbal shop yetim hopoti ubowura ho a obenya dodo bi atu akoton enu achi ni Ghana ha ba bi yetu noton bi a ubowura mu a ubenya bi ato ana obenya bi etu opese no Dr. Twetwe nkomo na wo kire wo yadiem e kire na friend was 0270 417 669 0270 417 669 medofo enenru na ya yede abadwaso ye beyi mu mienu na yedi nkomo afa ye beyi ask co herbal capsules and ask P herbal capsules ye hye nkomodi ase a medu be frase wo ask co no eso da me kase koko
eye yare bone yade nyina akɔfa bae enso eye koko eno nti enso so koko so se koko bowre ni peduam a emma ni baabi ntena the same na make am fu nyadua herbal center adura ye fe ni se ask co herbal capsules ediama wo wonya bi na wo no mo a medofo ebe hohuru ni padua ni mu yie ediama wo na asan tutu koko bi ase afri ni padua ni mu so ede ama wo koko nti woyemo atim untimi enja wo nan bese na nsani untumi enja wo nan ana ekeka kwa na awotwe adai wonya ask co herbal capsules na so wo no mo a ebe yi woyemu fini nyina babonten ama ni padua no so ade ne ho untumi enja wo nan abon se dane dano wa yese koso wa yese mintim ask co herbal capsules wonya bi na se wo no mo a woyem beguno kama ama watimi atwa wo to kama a emfensu nsuanso boni bia emfamre wo eya na wani so keka wo eya na wani so ye wo hene wani so eye wisi ade ne wo akira wo hu ebe nwa na atu abom eye ask co herbal capsules wonya bi na se wo no mo a se nsuanso a mebibo so nyina no eye koko nsuanso enu bia enu tu wonya bi no mo a ebeboa eye ni so keka a abetena wani so ni nyina e de free ho afenso ya na wo minim ekeka wasum ye wo hene obi betumi akwan ni minim wanu na sumu a ade bia wo nsa besom no wodi wura wasum a eye ask co herbal capsules edrona no odin edrona no nam wonya bi na se wo no mo a abusua mesi ebe hohuru wo ni padua ni mu yie asan yiyi sabi efi eni koko sunsuanso bia e de free ho se sunsuanso a mebubo so nyina bi wo ni padua ni emu a ka hu se eye koko sunsuanso enu nti ko padua ye fe ni se ask co herbal capsules Borem ewo drugstore pharmacy shop license chemical shop baby and also pe ask co herbal capsules wunti bibia say ana wo penchire mu bia e chen medie ya fe doctor ewo 0270 417 669 0270 417 669 koko no sabi efifri wanem efifri sabi woto obi ekwaja na bia so a titru mema no obo se moja pa ewaja na bia no so no bekasa sabi oba na akowura ho bi kura wabu ne nsa na nso bema no simi koko na apai se tuatua sabi ne tu se tie ni na koko yi papai se ya enya asem ketwa wunya ask co herbal capsules na so wono no mo a sa ha we se nyina no obetu na se de free ho da me kasa yedrei de ma yedrei de mo shrunko ne se nya fe na akoto ask co asa akoto nku e de aka ho da bi obowura ni padua ni mu a wo ye dwuma ni nyina eno ti de fifiri widie nani sabi de fifiri woto de fifiri wanamu nyina no woto de bo ase papai no ewo mojanim ema de fifiri widie nani nyina pripri gu a emma biem aya na woto kekawo obi betumi de nsa hye ni turum etini toa wase ni turum nyina keka no eye ask co herbal capsules wonya bi na se wo no mo me say koko nsusuanso bi abebo wura ni padua ni mu no obetu na sise te e de free ho koko nti wo bitena konwa so a na wode ne tofa na ode asiso sanso wode ne tumienu ne siso ade ebeja no nya sam ketwa eye ask co herbal capsules wonya bi na no mo a ebeboa wo me se eboa eyiyi efi ehohuru ye ni paduam eye ede maye enu nti na make am for adro we ede ama wo no enu nti se sia wo tie mi bowre mu drugstore pharmacy shop license chemical shop baby ya no wo de wo so pe ask co herbal capsules ask co herbal capsules se die yenya yehwe yare abesinsen wie mu a enya asem ketwa enu nti abusua bowu ni padua ho ban bo wapomuden ho ban na wo padua wo betumi dia body padua ne ho ban a eye ask co herbal capsules enu nko na edu papa make am for dia mawo se ebowre ni padua mu a ejiji yade nkitinkiti bi afri ho hohuru ni padua ne mu yie e de emawo enu nti mesrew sisi a wote menken bowre mu wo bibia yetu aduro bia na okwa wo so pe ask co herbal capsules ya bayase akofa asp e de atuato sisi ya de aduro tatashe sisi ya de brefo bia betene sisi ne so no mekanfo ask p herbal capsules e de amawo unya bi na no mo a ebetutu sisi ya de bia se e de afri ho unya accident na di mfie sei obisi menya accident be se mfie be miensa se enum mama mani anko hu mesisi afa na aka me unya ask p herbal capsules na se wo no mo a sisi ya de bia betena sisi ani mu no wodi mrekuma be betu na se de afri ho sisi anu emu aye kuro ase de mpane atwetwe mu ama enam sisi ya de betena wo sunti wade tofo mo a wontumi emfa ye ma me na mo moto ade ewo dwom ma me tena sia no pa wo be sori ati se anwumre ma me bebo modi asori no ofimfam dan ho saa eye ask
P herbal capsules. Ask P herbal capsules. Ebi ana meti he nka wohumi abebi samasem. Na so wohumi ntino. Dr. Homa trufo ni di ehia me papa. Eno nti fa wo phone, fa wo pen, fa wo chalk. Natural number ni sisi ane frɛ doctor 0270 417 669 0270 417 669. Sisi yadie bia betre ni peduane so no eye ask P herbal capsules. Ask P herbal capsules. Enye chinyije for Boremo drugstore, pharmacy shop, license chemical shop babyano eye ask P herbal capsules. Ebeje sisi ene gina brane e de ama hunu se ni pedua sisi ene de bibia eno nti bo sisi ene ho ban wo pedua wo de bebo sisi ene ho ban a eye ask P herbal capsules. Bema waye mre won pem no eye ask P herbal capsules. Ono dofu hiemu a utia o break so a na atofom wo ma wo dofu ani nje wontimi nwo so oba ne ma ne ho ensisi ne ho so no eye ask P herbal capsules. Oba watenka atiko edro ne ye ask P herbal capsules. Odofo anonum bie no na oba wo nsusu wanonum bi na ekoba semom yenu mu di sie ni a aha stars bia ye be kire obia no utimi eye ba bia do be fa bia no nsusu utumi eye eno nti eye ask P herbal capsules and ask co herbal capsules baby ye to adrobia no ebusu o baby a ebrani nti bia na mentimi ama wo ya de so a enka so oba partner se no wa mo me ya de so ne senti je Dr. Homa trofo no fen was 0270 417 669 0270 417 669. Yeah, that's your phone. I say that's a every sign soon. Oba patie phone nyina nso da wase. Atiefo we eye nyadua aso ye na ye call ye no. Awi abre mu kai hyade nso. Sa asem beba da binwadi a wotie yi. Medi nkan aka medi akyerew. Se ene mebie ahoma no atom. Adofo ne ade hye beba mbi na mo adwenkyere bi a mo wo efa maami yasem ene nkomo a ye boi ho no mode amayen ewo afidikase yi so na kansha ne nso se wadwenkyere a wode beba no wada ama eya ma honte memfa adwenkyere a sebe eya tenie na emom ma wadwenkyere ehonte. Okay, ansa na mebi ahoma na tum no imbusteba mixture police ni na duro no eno ne aduru a eno nso so yasene amayatumi abi ahoma na tum. Imbusteba mixture police ni na duro no eye aduru a se we immune system na ye weak a odofo pebito nanonom onipaduam ya wo ya pressure liver ni kidney problem no wanya waye mrempam wakoma bo periperi wanya nam yade imbusteba mixture pebito nom baby eto no bi awura abenya bi 0246 208496 future life smart food nso eye aduane animdifo na atenase aka nimde abonimde so ene wo makeka abomu aye pebito edio future life smart food enuane no oba ya Bolivia enterprise a be kire yen wo yadem na yemawo aduane na di na wodi a ebeboa onyare kora na wo de bra na yemawo de ebe boost we immune system no 0242878090 aresha me bia me phone lines na tum maami enkomo yi ho numbers a yadidi dwuma no eye 0505 225578 afe 0505 224944 unimu asem beba de before number na ofra obeba. Okay, first caller we need to say na aka free him this year. Peter Chow, your friend me Rose, me kasa free crew. Okay, obapa Rose ma mentio. Me Pacho, ma mi na sem na wo kan ma on fan hye kwansi no. Asem ni be free papa ebusuo because enuafo ni nyina obia wo ne haw. Enti mo on fan hye kwansi na wo faaye no kra. E be free papa ebusuo nti o mi sa wo ma mi ye na onya asem no pomesibre. Na sa ne nkwa aka nyina na ni nyeda. Okay. Ate obapa Rose yada wase. Hello, we did the say na aka free he. Me kasa aka enterprise. Ben Abdallah. Ben Abdallah kasa no. Mami ntio me de share. Mpapa na papa na so achemu ina.
Krobea. Eja. Mami Asem die no kure. Emu ya de na so ni se moboa no. Because o take the mo na mo maye. Na fa na me mo suya na emoti ka mo bi o. Emoti a ho. Yes, question of fire no. Omo na man was award was sunsumu no. Oh. TKF mo je kenu kwa baba so na bato omo fo mo die. This one wani ko ne boa no kakra. Okay. You must be coming in Hawaii. Also, but Abdallah, and there was what the abesom. Hello, we did this and I can say free. Hello, Nana Krobea. Eja. Good afternoon. Yes, sir, Mamintio. Your friend is Sam, and it's Mamintio, Same. I'm an asthma candidate, and I don't see you with me. Yama, Mumma, Mamma, how we did. Which is Mamma, hey, yeah. Bema na kana tibi na bema ni jama na no nya bema no kane no na ma bema ni tumi de enya no ko na bema dia ko ja no ko pati we die dinya okay mate medofo meda won so ase hello we need to say na ka say free hin yeah from say Nana Rich okay mamintio na ma na smoking Asem Dabi. Hello, you know, everything, the trip, everything together. We should more drink, we can petit room, we can take trouble. See, when I'm more, ni petite pa wo mo die nim ye obi o ye dai uchabe ana odo uchabe ana odo ama that's in that time we are to go be family care that okay mate me so be da se ene onso adwenkyere hello we dey say na aka se free hin okay ono antumi amfa anyina so nti we dey say na aka se free hin ba jo family sam gaza bia putoja mami ntio ba jo me sabe tumi aka Abraham number yo mate ye wi anu afre ye de be ma why hello we dey say na aka se free hin hello Krobea eja na umpo mo yankopon ya da roma na won so ye fra se o ka se free hin mami ntio wa dwenkyere mami ya kamu o wiram pa nti fese ngape sultrai bina wotimi abuano na okay sunsun dia papa mate ya da wase ene wa dwenkyere hello we need to say na ka se free hin odi ya mede obi dia ba na obi nso de nam kwa so abrepo mami ntio na chama mi asebe ya okay nana se de azana doso adintasia bazan mu ye oh se be ya mun tresi ma na ba bia wote abusua no mun hwe mu ye pa ani ya mi gina ha ikro bi dia ba mesi mi aboa no yo mate yenso ya da wase why you wi anu afre ye hello wa wugina ha udi de say na aka se free hin hello ye fra say wo ka se free hin amba cho bi din tin person bi din bi do si jana asendin asintia na ma ju secret number na ma akire sa okay mate any we be bobo asem be ba de bi number no afre ne no wakasa why hello udi de say na aka se free hin hello mbade femi ya otewi ngeze fi asam okay ya tewi abaminti wa dwenkyere ba ojo case video anu ojini chemo mpa kwa mtamo mama okay ni mo bizu sa is no onye visa me class me visa ono fa na o kan ya on fanye bi o kan ya na wasada ba oh ana me tiza o mtiza ipo fi eni mudi oh ya case video anu ojini de mo mpa kwa mtamo okay ya te ya da won so ase ene won so adwenkyere a wo de aba hello udi de say na aka se free hin e fra me kwasi asare nana mami ntio wasare ana o ya ipa se wutimi puta no e mo ase ko ka se musu mo fi eti minimi ye se musu na wo fi no ana edi nya ase ase na holi pe na wati nana okay ate ya da won so ase hello udi de say na aka se free hin bo je me dia kwesi Asante de kwai mami ntio kwasi bonso mama ni isi na de bae no special issue kwa ye kwesi na o fae na hano na uti se na uti mu no
Okay. Yansu ya dase utie ni sey no na won so di bi etu won so hofo. Why would you know how did they say na aka se free hin? Yana ko ga Asante original chassis ni aka Adijo. DJ Madalito su tio na nya Asem kuma kura. E na abra pumpuni wono so wasu ya de wono so tie. Asiadafo yire tio na mu yira bo abaso. Mami tio. Wa ba ro pe nyame ni pe bia wa bin kakra na wo mo no we de nya kwa. Na ni ha ne increase na yasi obi ma obi kire. Okay, mate. Dr. Dani. Mami tio free makura Odani's Ventures. Okay. Okay. Yate. Ate ma na mo wo makro no awie ye chiatia mo. Hello, we need to say na aka se free hin. Hello. What din kan kura dia atum dada. Ne ye fra o say. Akwasi Musa ofori krom. Yo, yate ya da say. Why? Yo. Madwa. They say we na bo shine pe ana race course. Me we juma race course. Mami ntie we obapa. Dada mo ba juma o. Adwuma da se. Na mi tramu. Ami. Nana me de kakra me kan se yan se obi bo nyom bi se o se yam wani power ma wo ye den. O ti asie. Ntie limbo de adadru mani mu die. Mo amunyi nipa ambetim de na mana obetuma ye den. Aboa na ma no nso nye na moto. Anya sa dia emu odin. Nana me say aboa so ti awase. Ejede so. Mate. Ye ke adu kra de wabaha kra wabefa hakosisi a. Ke adu baby awu bi asesei be ma wonso waha. Hello, last caller. Udi de say na kase free hey. Nana Krobea yaw Asante wa we taxi driver DJ accelerator down. Okay, Maminti o free offense. Maminti o DJ. Nana Yankoko nshira ni dwedie papa wudie. Na me do be bi odwuma ho ampe wo bia tum. Na empanyumfo se ahwenie etimpanyumfo ni ma ebi nyira. Ebi to kano empanim. Enti ni mtasa die sia betwa besima ni mu dia mumo bebai. Na mtimi hu se eyefie adi se wumi apanyin ya kromfo. Na so so nya bia na memfa nsa kwa ni da ona obefa kwanse na so wayira de. Ene na mumo na mame na menya akwanya na ma kyam mame wo ofin so adija. Antili dia ne papa ofin na me mamo kiafo yansu ya da se mawura. Oh. Efri na eko. Memma ne ma wutiri mu da. Se ukujina ka akwa mu se ka mo ntwi mfa so wate. Ungu ya unim de obenya wate. Ampo for 1 minute pe. 1 minute pe. Fa 24. Eye futu 1 minute. Akra. De America che menu ya bai ni se ewiase no. Nyame wo kwan afa so ji obia. Nyankopon o kwan afa so aji obia. Ebia saa kwan we mu ene nyame be fa so ajewo. Na wo de adanse ase Nyankopon edin anuonyam. Amen. Na wo beje se me emire bi pa nyame a ne de nyama ma asafe ruade. So what ase. Eti ensohwe bi ebeba brabom ti bia bi enipa be kom bia no ensi kwa. Nyame wo de kwan afa so a o hye ne ho nyam. Miminim se nyame be fa saa kwan we so ahye ne ho anuonyam. Hwe ne wanku ho. Enye wonfom so. Eti hwe ne wa anya ho bone. Se wo ye ho bone a entwa aye. Oni Yakopon wasem. That Yakopon be gina eno so de abuaten. So as I say, Peter yi Yesu man. Nanso akire no, ono no so na Yesu ka chen se wo so na mesima so dan. So what I say, eje ho na enya se Peter wo so na mesima so dan. Eje ho so na building na say the church. Okay. Nti me sew. Wo ye asie no, on say ye.
emu ikura eka yenso hye kakra ni kwanya fa so a ene nipa be kasa ema ahoto ayedai aba na mo medem wogidie na so ne sai gidie no so sei nyame be nam we so ai mo abetena fie ha ya aka say ukura bible na ebika ogina e preach na so do to obi edai esa na abofo ni nyina eni agi mo medase mawura edikon akoma to yam ebedi nkomo wa akire ho arafo ni ade hia mutie yei moto nkra ba ye mo sende mo messages yada mo nso mu nyina ase yada mo nyina ase ene mo nso momwa mede de Krobea na yo Asante oje amanie apese makana na nie enuoma bi wo ho a ya na sia ya na nye nipa nia yada mo ase